pese wone me da na me se me nye den me mpene ti wona ade chi mu na me ma be ka se enkoda na me se me de me nye den me nkoda sei na me wo fa pese wone me ye den eye nti me ma me bo ma no mama amom papa amane ti na me de ade sabiu ma me nye den me nkoho ti enu mu edidi mu na entokwasem na eyiba na papa beti ye me ma me awade eguye ti me gusu a wo hwa ye ko school ti me wie school no na me ma me wo kuma se ha no mo akwati ala yelwa ha ena me ba me ma me nchen ti na me call lighthouse assemblies ena me hia be ma bi a me ni de ti na nyensen eye den e baaye nti nyensen ni mu na me wo fasa to ame e wo me ma me nchen e wo akwati ala ha 87.9 ti da ko me da dem mu a ena me wo fa ye den e baaye ti me wo fa ne baaye ne na me nyensen ena me wo fa ne se opese wo ne me ye den eda ena me se ade me nti ase wonim se me nyinsen obi ba me wo fa ne se me ne na nda ahoto ede ahoto me nya bi da ti wo no man ti ase na me de me yem hye me me yem hye me ena me ye den me pie koye okay ti me wo fa no make us say yen ya ba no e ba no enyo no kwa na ba ye oni opapa na e ba ye na opapa eni masam no mu bi pa enti no sa sam esi ye no na ye nua ba yi enfie no ewo efom na osakakra enti ma memra fa pem ho na ye metie details no enfri opapa ho na wati ase yie na fe ababesi baby a ode ababesi ne so no watumi enyamu enti ase ne pa because eyasem ehia yen na ye pese wo biebie wasum na wo han wani na wutie ne ye pasan se ewiase ensam okoso nkofo fie mu o katakata so ebe wiase na adane nome edabusua ne so numi bi da wabusua ne so a wonti ase o ejina de wo fa bi na nabi why be ye and the no man to so 87.9 Kumasi brasso area Maa Akos minimum measure for meji adwana fe ye nyina yetumi at the bremo obeti Pastor Julius enka obeti na nekrianka obeti Evangelist Samuel Mensa enka enafe nana yere akosua pokuya sikapose yakoto ono so obeti enka na wia isanso na Ishmael Howard ebomichidom ene adonte as producer nana yawo enso ediye nko social media live YouTube enafe Facebook ubenya binso ahwe ewo eye TikTok eye abomodia baby a wo hwe ne bia say ya TikTok a Mr. Akoma FM 87.9 Kumasi so en ya do from Facebook nso monko so a na mon share ewo Facebook page no eso emayen onua TV ubenya jumedie live ewo ho osei krom en afi so eye Rabbi 1 TV so ubenya bi ahwe ewo ho channel so Big Love Radio Spain and the Information Center kuchi afetia esa so na Free FM 97.5 Techiman manager dache hene me dia wan frame me hu na meka me ho me screenshot ubenu answer na the TV ne so na the TV ne so manager dache hene Akoma FM 87.9 Kumasi se pictures bi dia twaguo na me see na dache hene wonu me wan tokwa na no mama mane se de tie bia sanke mebo abrewa se ma hututu okra na ba eja nkemeto aguso sa aba akokompe e de aba enso wan kan hye me nsuma hunu enti manager dache hene Free FM 97.5 echiachia ene awie wonu wabusua ni nyina so ena Nikki Pizza fan club ye ma me Nikita ne papa Pizarro ene Nikki Pizza fan club UK for ye chiachia mo fans of Akoma nsem Maa Akos great family so ena Akoma nsem fan club no Akoma FM 87.9 Kumasi the chairman ne adofo e ho no mo hwe so obi aso betumi a share ede amayen Atomic Digital Satellite ewo trade for junction na brebro Information Center ewo kumawu bodoma se ehonso ubetimi enye bi etie hane so sepi work natural and afa grow farm jedrawia ono ena so yasene ene stories no etata so sesade no eno ntimenko na me mewura bebi enkodi enkomo ba within Achoma media Lima Elima de
Salifu. Ele me free na bae. Patron freaking tampo. Ewie. Patron wie de boko. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ye fe na Les Mahama. Patron te banan kwanta. Yanko. Ma me ne ta mi se mfie nan bosome mi ensamuni. Ana me ne abrente ne tana. Nti ye wo banan kwanta ho metene nja wo banan kwanta ho. Ena menye me besen ko ayi bugoso area ho na mekonya adwuma ho. Ena me ye ntimi wo adwuma no mu a metim besen ko no ho. Wo banan kwanta ho. Bi wo ho na masan besen ko adwuma mu aka ko hwe ankwala no. Nti me ka chane say won konkon mabusu Akoma FM 87.9 na say be ma nchen na meti to konkon mabusu afo me kan bi ana wompene so nti wo ma me ne no e wo mu kakra na okwe na okotu mitinsan e ma abusuya no to okotu mitinsan ba he no na sika odi ba kwa me ho ade no bala omo okoye no omo charge no 15 million say ye ho ade no ye yeje nentwie ene de keka ho patome sesalani by me papa mo de ye bibia bo mu ma no say 15 million was rent so na mo so omo de omo ntimi nka je say omo yusu say na won fa say me on de na won de betumi bia obetumi eden obetumi de aba na won de omo pa ne say omo ba na benya ba bi pa atana ena oje apenie na omo koyi nti omo koyi na I say skansemo odin kakra ena me ka chan sende sadia wombra baby ame wono eho galanse adwuma ena yeye wo ntinka wombra ho waba within 3 months no obenya says kanade akoye me ho ade no obesenya ebidi aye me ayefro ama yaka akwatana oka kire me say ne nkokọ tuntu oni obi a obehwe no nkokọ ama ne nti no enya ade obetumi aba na me say ebra enti nkokọ sika no eye sen obetumi aton akokọ anya 1000 ena akokọ sika enti wo se wo mba hanso week omutumi nya 1005 bi o 1002 na wo tena ho aka say wo nkokọ wampene so mekaya wamfa na adwe ama me na me de mijaye ese wo ma na me sen ko ho biom na me se obla me se bra me se hwe hanom se obeye mpo be 1 month ya ye benya sa sika no o se no confirm oto ndi confirm no onye obi se confirm no nkosia e ma no na me se wo fa ba na wo fi ho no so wonye hwe wodi ja na so obetimi aye e no se da bi no fa ba no na ni nda ho sa I'm see you. Wa weni bre se weni bre a obeba na me de meja yenti e wo ma na me sen be sen ko no ho me ko wo wa metimi ko wo 3 months 4 months bi o kwa metimi ko tana ho mpotu ma adwin mu e je adwuma na ma nkola no ko me wo nkola o mo hwe mechi e de adwuma me patche provisions store enti me free no ho so be ko adwuma mu na adwuma na ye basa me kwa na masa akoyere me ho aya na adwuma na se ejina na na mu biu enti me disana me ka kire ne se mpese me bo container esi wo se de ebe ya ya ware a ye ho nkire because wo adwuma wo ye na nse de nye adwuma bia ya fum adwuma na Thursday nso wo motoki a wodi ko market nso ano tinka mpese me bo container na wo pene so maame na me ye de me bo container no esi ho ena me sen ko adwuma mu me wo ho na me sen ba nti me na me ka say se sen no hwe me no watena se ye ko 3 years no wonya nkwa me ho ade by meetings an ko to ye be 2 years ni by wonya iska nkwa ye me ho ade nti de wi a wakotu meetings na ba 50 million kura wonya nkwa ye no nti se no me mpene so say obenya akwa ye me ho ade no so asa waste me time ache ebra wonya nchechere mai fro because kwa ye ho ade no na wo nchechere mai fra still mintimi betena wodan mu ntimi de ka me nko a pe unu ya ba otechima nti wonya kakra fa sene no wonya kakra bia fa sene no na wonye den na won free techima de on benya obi ofiri no ma na won free no ma na kakra akra na wutua
wani beba ho so na wanya ayefro ho no ma no te sa wanya ayefro ho no ma no mpo na wuni sa 50 million na wo de pe 5 million ne fa kosre me papa mo ne fa mo mbiripa mu no wanya udi o ma de be de ebe bro mo na aduane side no so wo de onya aburo no pan ma kogonde no so pan ma me di aka no me meye aka ho me kan ya eno so wagye etum so wanye te wo ma na makọ na masan ba na mse yo me bae na o san betena ya na mse me san akọ na o se ma me nkọ mentena na me mboa wo na yempe no ma no na mse yo sa mentena na me mboa na yempe no ma na de me o kan de ma mpene so by achire na me de me jitu mu na mse mate nti na o weska bi da ho me so sa me free adwuma mu akọ ho a ma sika meka kotu o table no so no eno ano no sai sika no esa sika foforo mbeda so biom by ties obekọ adwuma Friday so obekọ adwuma by sika foforo bia mbeda so biom sika no oba ehye ne botom bi ono be no na wayi aye ebetuma nya 1 month na wanyi 10 sidimpo by onana wo ho o maame wo ho na wo fa ba wo ho omuyina me aduane a metwa bia de ediko enti me pene so a me di tenaye no na me ba kumase abeto no mama ne me nkwala no Friday ahomache na me sore enti me dware wieye no na me ko nyane no enti ebra me ba be nyane no me ko hwe no tra botom na sika e wo ho no aka 3 cedi na ye 3 million na sika e da table so eye 1.5 na me nyane no na me se bra me kokuma sena nkwa ne se me beto no mama ne om enti sika na eda ho no so aka 1.5 enti me sraw endro wo ko odwane de wunya aye no yibi mame na me mfa nso so emfa nkokuma se de no ma no eye sen ye ha me kwa menya no ma ba ko ni bi aye den atodi aba osore no aka che me so no ko odwane wa nya sika bia na so oh wo de ka krampo no wanya mpa wo de obeyi ama me bia meja asoso ena osori ntu osori ye no otam tra no ena odi na chi efesi mi ntu wo yi ska no menso ma twe me kon na me hwe no ena oyi ska no bi eka edi share no botonim na oyi kakura kita na oyi mu 50 cedis edi maame to di 50 cedis no maame no eba madwum se me nsen fa na ade man na 56 de me de so 2 million de na betimi akoto ba ya dance enti say me de man okra na me susu chire obi obeka say adan na man 87.9 enti me pene so na me de 56 na ka 1.5 no ena me de bae ti me to me no ma yina wieye na me ko na me sito 2 million de enti me ntoshe ena me de koto bag me so na matontoma bantoma mienu ato ho nam se santoma no bag mu na ebeda de se ebe ye dia me di beto bag akọ te me ko ye na bag no kase eye 2.5 cedis ena de edison so eye 1.450 na me de me sika kan ho ena me to bag no mienu na me ko ye te me ko ye no me ko ka chense to sika no de matimi di aka akotoni ena ntoma no nso matontoma mienu eno nso nie timedi begu bag no mu ba me ba no ketia ho mahu magima me bi number otontoma me ka cha ni senke ye pese ya ifro ba ye niska ho ngambe se o ma me no number e ya na ye maniska na kakra kra eso dodo e pa na wodi amane ye na ma me ni di na number e ma me ndisa wunye ska number no me fa ma ta wunye ska na why den wasen ama maame no so me ma no wo na me ja number no mo nti wo ma no nya 2 million edi maame nti odi 2 million na maame no firi ho no okọ market na ba me hu ska o table no so oton obi beto akokọ ana confirm nso a on face ska no nto ho di be dwen na me hu se da bi abrente de wo ye me no age me ma no ko me ma me de to na bra anim ena me frɛ no bra panyi e ba na me se bra e wom se me no nua neti ba unua no wo ye me no ma bi me ka se mani gye ho a na me boa me se hwɛ be ma me na wote unya sika na wudi sie mi unya sika o mpese me hu osika ena me so ana se ansa na me meba wo ho no na ma ye me dua no hu bibia ready na mama wate ase se wonni binti no me ma fa adua no ho ka no
eye nti won so kaka baka kwanya beba no boano boano a na so atimi dia den edi akoye me ho ade ba onua no oko market ba me hu ni sika me abeto table no so no sika no esan free table so eno ano no oba onfa ni sika ento table so bio me say me ba me na me to me mo me to mo bag na ma to ma anwa gallon na ma to Maggi packets tomatoes box na ma yam me sa meto aburo na ma yam sam na ma to nkati achia yam nkatemole chese aduane hu bibia me ye frifie na me di aba no fie ha ena sugar meto sugar kuruwa left and box na ma to milo konko metoto sa no mani na di ba sa onua no yedi na esa ono ade chino be ti oba akoto left 50 pesos sugar 50 pesos no to tea bread 3 cedi no dia ba be anything na wano onumu wi a ono kwa na bia wonka ho man pa chan no ko mi ameda ho no wonim se mabusuani bi ani kurum ha wokọ se me da ho se me ho na enfa me se bien won fa me ho me se bibia ya enye me yo sika no me wo bi banka ne femu mpo wonde wonye hwie kakra mpo mame ana esa woni den ka wonyi sika so ebia alima miniska ba wo de 26 na gine to no ma ne bi ne fa besi o me se bra wonye ne sa nanso se wo se mentana na ye mpe no ma se no ma no so amasa se me mbra tana eni nti ma fa semina media betena ha meton se semina no ye to a eni na midi cause sugar na sa left and sa bread new a sugar no ye to yi semina na ade chi a semina skana na midi to satin ho no ma no e na nkwan no sa e shorton so a semina skana na midi se semina skana midi 1500 no ko fa semina no so bra me to me kasa me oska be se 100 cedis simple da ho se semina sika na me boa nti me de onua ne ye no me ka kire na wa wona onua na kasa nyesa me de mu se me firi fi ha na de onua ne ye ntia na bla ne se me yere no kore udi ewum nso sere na me serew me nua na mahu se oba se obeboa no nanso me nua no wo hia womboa because nka wo hia womboa de wo ye no nka wonye hwe ye kura ya ware mba na ene omote kura no ade echi na ya anyi 1000 oba no wo nsoja na wono de wanya na wutime bua ni se nya se de wo ye ni ye hu ye nyina ye nim nti wo de sere na mesere na me ni me nua no ye be kasa na me si yo na bla na soro ko he nti me di wo ho no mo sa ma semina na akwa mia me hu semina sika me hu sika me di ba be fa semina ni bi fa so no capital won so sent wa ahye won so o sent wa ma mba sem abente we soli pia nti me bi o beba na ma loko dan o beba bebom nya se me hu yo me hu pa na me te wo hwe TV o bebo me bi na den oh sabe bi okoye na o so okoto aso wo ho na woni be bi okoye minim ehefa because okono mpana ho isi den na hu me ana me trace number no koko hu trace ni number na se wudi be ma ne ntete na na bi me man di ne ntete me de opia me ni tam e ma no me nyanya me TV no ano no ne na wo so show TV ni se wonya time so ma ne phone de sa eye frɛ sa to say wa PM a e bo be say 10 and 11 no ba fia you want say nipa no frɛ no oyo ba wonfa me ono na mama hu no enye se me fiti ya na me kwaye sa ade no se nipa no frɛ no yo ba wonfa obo no wa hwefo na se kosi kura ha adwen ma ba fie sesi yi me de tumitim nya de ba ko na da kosi no so be frɛ no obe peke e wo mani so nti me ye ya hu se sa number na eta frɛ no e wo se me hwɛ number no nti last o ye sa na me ko phone na me mie na me hu number no na me so me ja to nti me ye ni sa be boso me ansa me ko trace number no na me yi number no gu me phone so na me fa sa o de o si kosi de me frɛ ye no oba na peke ye na me se Maria muni no se da bi o na me o madam fo bi nso na di number yi ma me na waso kasa firi banankwanta no se me so me kasa firi banankwanta bai enye Mariam te ga ono mpo bo ne din na me so ende me nimu no so number yi so madam fo na di ma bi na o kasa firi banankwanta fa hina ga ono de kire me na me si yo ende me da se me fa wadan fo wa na o si yo na me ka te no na so me mbisa be ma ne de da me eya me mbisa no
nti dey no yes an na me se da bi say metena awesti madwuma na ha nso adwuma meye no sika no nso mehu so de mesan aka akohwe enkwala no mahu say oba na wo de wunya ya me se wo kakrakra no boaboa no ne fa kwa me ho ade a wo de wunya na odidi oba afofra achi no ko ne kokofa sa ba no so we me saba no say ebia bibi say ni ma bi saba na oba ne kire wo na kira kwan so no went to me and kwan hwehwehwe ankonfem nti how will you know say eye wukunu mprano no anasa dem prano do to conclude say be ma na ye masse ba me de sa na mi twa no me de me nye twa na sa say ko na kokofa oba no because me ntimi ba mbetena enjimi ndi me ka kire be ma wati tu so no so mprano be ma mpacho me ba nti me ka ho no me ka ne sa no e no se oba ben e na no se ge na ya wo frɛ wa upie babia na girl na afre bi ozo timi ko adwuma ja phone no dem na girl na afre wo frɛ mi hu number no wonso wo frɛ na wo honso wo se kosi ba kosi so frɛ wa ofa nti me no nyese de wo ye no mi hu pa nti wo de ko na kokofa sa ba no nti wo di abufuo e soro ko Mrs. Tanche ko frɛ Mrs. Ta e bo na amane etwe Mrs. Taba ahomache be 5 something na okotwe Mrs. Taba nti odi Mrs. Taba no na Mrs. Ta pamacho na wo bi same na meka na no be mandi phone no mam say menjin yi sa ba akoro number na me nso megiye na me yi sa girl no number no edi man say won hwe sa number we me say sa number we asem na me ka no enti me kan say sa number we asem na me ka no honom na wo kasa na wo su no se an enti me mfa nche no na ono girl no nye say wono wo hu girl no na si ne pe na girl no omo etete nkate wo nkatifuo bi mu na omo twam omo frefo mu ba na omo hu girl so no omo tete obi nkate na o se gesi de omo ye adwuma pa o na o frɛ omo na oje ba ko number say me nso me won nkate o nti satam no so se me betete a na ma frɛ na ma betete a ma me na ma odi ono odi je girl no number nti o se oje ye no o hwɛ girl no na ono na kwenta bi say ono onfa girl no ma no na ono so hwɛ ye no girl no ye obi a wo ye adwuma pa na ono se da bi nti onu mom enso pe girl no ono me ne me sister ni ma na ono aka na ono de ono a efa girl no ono kra fa girl no da girl no mo kwatete nkate feze no kra omo bia ene ofa no o se girl no be ye mponko dwuma obetete nkate e ma no o se girl no ye daga tini nti no opede obebo na afuma adwuma na ofa girl no nti wo boa ne sikasem mu na wanya de obebo na nkate afa aka de obebo no wa confirm no nkokɔ ni hwem enti o kan sa no o se honom ofa girl no ne girl no klate no okɔ girl no fie feize second so no na okoto na kwenta bi na kwenta no nso ban ho na kwenta bi tan se akwenta na opede ha no se gela simesi nti na me ba ha na no de na kwenta ka see you and dey yoro ho na ono san ba fie nti ne teta ma wo call ye no na kwenta no friend na ka tan opena sempa na girl no nya oba obetimi ne na atana na girl no HAC wo yembe masem na ono wo ha mbe madodo o mo ba girl no ho nyina wo hu nti won twe no enfri girl no wo se no ano no ono so na kwenta ne ka sa che no wo nko girl no fie bi na me se na wo nko no fie a o girl no frɛ wa o ba girl no woni no e frɛ nyanko kasa o receive girl no call me hu no na wo nso frɛ girl na me hu na girl no miss call nso ba me hu na se wo nko nipa mfie na se oni nipa ni hwe ya accident na o receive no call anasa wo frɛ wo o se again frɛ wa mfa na me se nya no kore fa phone ba na me yi girl no frɛ na wo frɛ o nyina o receive call no me yi nkyerɛw eho wosu ya pamachowa ma mema so kata ebra nsabuso o pamacho Emma Mrs. Tano ka chem se o nti me hwe se de mayama nukunu no ho ayam mobosa nti wonde wasere me nti wa hu se kwa me kɔ no boy ne be na adwen se me kwa me mba bi nti ma me nkɔ sa me kɔkora me ntwen kakra na asem no emfiri me mu ansa na me si yo na me gyae na me tena nti me sentena be some 1 week 2 weeks mu na me se mako
ɔno a ne sɛ nkɔgya me kwan me ba adwuma mu a ɔno a ɛna bɛgya me kwan ɛwɔ adwuma mu ɛna me di baayɛ nti me baayɛ na me sɛn kɔ fie biom me kɔ no hɔ nti me sɛn kɔ no hɔ no me ne sɛn wɔ hɔ no ma na me sɛn ka so tɔ sɛ ahomboa no so ma hu sɛ ɛno so wɔ anim bere kyabɛ no matena bɛyɛ abosome anasɛ fie sɛ ma asɛm na mekan last year asɛm na mekan na me ne yɛ 4 years mu matena 4 years na yɛ 4 years mu no na me se yɛ mra ne nhwɛ de akɔ akɔsi ɛna me se tete ma hu sɛ ho adeɛ no w'anim bere ɛma wo nkonkɔyɛ wo deɛ kakra na me kan pɛ sɛ wo pɛ na wo kɔ kyekyere me ayeforo no ayeforo na ɛsɛ hia me se ho adeɛ no because ho adeɛ ne deɛ mbenti aseɛ ɛne ayeforo no wo so yɛ sisala okay sɛn na mo ho adeɛ ne teɛ yɛbɛyɛ ho adeɛ saa nantwie no ne ade ne yɛde ba na yɛsɛ yɛakɔyɛ wɔ ayeforo ɛwɔ asɔre dɛm people anaasɛ na tie because mentini a mo deɛ na se yo ma yɛ deɛ no ho adeɛ ne yɛ abusua deɛ fie a edi adanse sɛ ɔbaa no wawalo no ɛna yɛ ho adeɛ no ɛna ayeforo no nso yɛ like ayeforo no nso yɛ adeɛ a mefa ayɛ te sɛ wedding sa wobɛyɛ ɔbaa wedding ama sa wobɛkɔ akɔyɛ fie di ansa na mebo enti ai sɛ efie die no saa na tie traditional wedding no wɔ hɔ efie na mo bi amakɔ asɔre nso akɔyɛ asɔre die no mebo a enti mo wɔ die no ɔbɛyɛ ne fie no ɛno na abusua ka sɛ 1500 no ɛno nti no kra na mo pɛ sika akɔyɛ fie die na mo nyaayɛ no sɛ mo nya fie die mpo no maba white wedding na yɛforo no na mimisa ebra wuhia yɛ ka ne sɛ ales no na wo ben fie sɛ 87.9 Kumasi na manya 30 wuhia ales no sɛ wo ben fie sɛ ɛsɛ ma 35 ɛsɛ wo 35 years okay na manya 36 wo benya 36 na manya 36 wuhia ales no nya 36 ɛna sɛ wanya sɛ wanya sɛ sɛ ankasa me wɔ 35 ɛsɛ wo 35 wone na tena fie sɛ 4 years 4 years nti wuhia na wɔ 31 years ɛsɛ wɔ 35 years ojedi achia wo 87.9 Kumasi wai mpacho me name date nani esi de hunu sɛ woni mu date of birth dia ɛni ewu si de hunu age sɛ woni mu date of birth a esi de ka ɛsɛ wo mfie aduasa alima ma woni mu date of birth a won kan wo mfie awede sa me ma me de ka kyerɛ me ma me ka kyerɛ so wanya 36 years wa woda awutu obi a wawutu ɛyɛ by force ɛyɛ kyenkyena akye sɛ bɛma ɛbɛyɛ wo fie die a abusua nyinaa di ato mu sɛ waba bɛfa yɛba no wabetu ne tiri nsa wayɛ amammerɛ wayɛ amanneɛ sɛ wɔyɛ ɛyɛ kyenkyena akye sɛ after all this no bɛma ne sa akɔyɛ white wedding wobi a wawo mmienu dada ɛyɛ by force ɛnyɛ by force enti adan na wodi akyekyere wo ho ɛkɔ kyekyere alɛse sɛ mu yɛ fie die wie a ɔnsan kɔ yɛ ayeforo memfa nkyekyere no wo nsɛm a wo start ka nyina nti matwerɛ o wo nsɛm wo se ɔkɔyɛ wo ho adeɛ wie a ɔnkɔ kyekyere wo ayeforo enti meka sɛ ɛyɛ sisalafoɔ ebi a mo adeɛ ɛda hɔ mamammerɛ sɛ woyɛ fie die wie a kyenkyena akyɛ fa no kwasɔre dɛm ma ɛno ɛnyɛ false o by ayeforo no yɛ Islam mu deɛ sɛ bɛma woyɛ ɔbaa ho adeɛ na wonyɛ na ayeforo a ɛno ɛnyɛ wontumi mbɛtena wo dan mu ba obetumi abɛtena so sɛ ɔbɛsesa no nɔɔma na ɔmo agya no kwan deɛ ɛntumi na sɛ wo sesa wo nneɛma aba mebo wo sesa wo nneɛma aba abɛgu hɔ sɛ yere ɛne sɛ wokɔ na wo basa bɛda hɔ ma ne wo da no aduane ma no si nneɛma ma no sunsun yɛ bɛ ne wom ne nyinaa yɛ ba because wo ba odros ba
wo brazy aba watade ba wonto maybe a Sunday bi modi beko ni nyina ba se woti ase enti half oniema e wo be ma ne demo dia ka na e maaye enti ete se de wa betena wo pepepe o diu mupie onu aduane mawo wo ye bibia mawo and now e de na chese nya na yere ne wo ni nyina ye the same thing adekromet enti ise mama mre we de wo so kire me mu yie wo se be ma no ye kramani oye kramani enti wono ne te sa mamre yi a wo ka no ase wote ase ai ne de obia ase onye Islam nko ande a wote ase enti Islam ni bie ni ho a ya ba ye ni fia mamre atua nkokɔ ne mponche ne confirm ne nyina wie ya be ma no enye no sa yefro ni nti no one tenant chain onye na yefro na obetima chichiri furu ye no e wo bibi o Quran mu say ye si furu obepe some has for pachan be for na wapo mpenyufo kakra na ba no nso mpenyufo kakra na mo awura mok mura mox na malam ni aba be bom paye amam na mo aka kwatana nti eno no mbrepa mu wonsa ya ayefro ne de obetumi ababe nti adena na monye no sa simple no dan say kwototo we mame unsu nim se be men se ne sechi na adin yo se ne ho na akiri no o se wo na ho komu mo because one buso betna won wudwa bia na wudie onsam na wo tomeboa 15 million yeah 1005 o de buy ni nyina be she enti now wa wo hye wudwetira be ma ne ba ye no na wanya no wosen betna efie insansa because o betna like only unless try nyina sa 5 years o betumi akande titiriu bi pa when free sa 5 years relationship no mo ampa chomi nyashe wa bo dwetire wan me mamu na ma no wa ma usika nhye wo adwuma wo hia no no na wo yenim se enkoso by ma me hia no de na me tompoboa na me ba kumase befa kumase medi no mokoton e wo store ho de na nkura na me nye store na me nye store kura abrenta na kasa de ma ntumi jana chidi ne say ma menene tenaye ansambese ko ha konya adwuma no onene transa besene ko hene konya adwuma bese ko bogo so side ho konya adwuma no because also wo bogo so mu no na wuhia no David onene transa na titama wuhia unless na adwuma na wo yakasa me na me tompoboa me ko mu krom ho na koton ade e na odi hu me e pe me amenene tenaye nti menene wo ho be 3 months to 4 months na me di call and me di call ye obi adwuma ansa me di start me amedi okay nti ye to say de ma me nje na chi di ni say na me di na chi ni say akwa say me ni tishiai me nya me ne tena ya me ko nya adwuma na madwuma no so na ekoso ma me nti me ma fa ne say me ni tishia e wo madwuma no mu nti o ye be ma ni tiri ye said ye be ma bitimi ko hia oba o ko hia na ne ne me ekoso yi ama no wonsu ne sa wo ye be ma wo ko hia no na wonsu wadwuma ekoso mame tina na wontumi ne nya nti na mame ye de ntimi sa atam kra sa 3 months to 4 months na me di free me di ko adwuma no me ba kra no me ba na wa for ba wate me dan mu dan ya me gya ye ma me bi e na mame no so na ba ne nchen nti me ba no me wo hompo na mo frame ka tell me say wo date sa girl no edan ya wo me meeting na wa na wa han wo dan ya wo team e na ade be ma ne betena mo bi David ono tene dan mu ese den no kofa ba ne be ja ne dan ho betena wo die mu wa betena me die mu me girl no de betena me dan mu se be ma ne wo ne dan e na onso wo dan ya wo dem enti wakofa ne ba onfa ne mehye ne dem ade na wo dem no de ne ba ge ne ti me ho
Oh, girl no ona na tempe ho na me ja dan na ma ona na koi e na girl no so free sire beto na ona na no ona na nchen e na ono bla no okofa no lucky man lucky Alex you and okofa girl no e me tie na me baaye enti me baaye no na odikoto no nanfo anim e na omo frɛ me e pa ma cha na me de me twa so apart from nkate again no even ono krampo no meti dan mo meti boy ni dem sa me bae no mankra me bae na me di me no ma besi me dan mo ho e na me pie se me jai onua ko di me obeja me kwan no motor ra bi me ja no kwanti me di motor ra me ja no kwan no ma ba fie biem e na me call boy no ho no enti me call boy no ho no me wo ni dan mo ho no na boy ne beto ase wo repu no o kan boy dia so channel ana wanyini channel baby sa ndi me call be man dem mu no me ti be man dem na be man no bae ento obae no ohun me ne yemu hye no e na obetam president nkwa na odi pieye na odi kwato veranda mu wall so e na opie ento opie na odi kwato na mfo anim se maba na omo be pamacho ene de asi no enti na na mfo ne nyam bae me wo inside one girl no nso kwa bae enti girl ne be na meti ho hwɛ movie na girl no so ba be wurae wan kyerɛ me mpo na no so be da mpa so be da mpa no so no mikita remote no aka sɛ me fa remote no ma no na me se sama no wa wan ka sa dem ti me se sama no no na wa wan ka sa dem o be ma ni dem aha be man dem be ma ni dem ndi o miemie na odum tv ne na osa mi aso e na wo hu bebe obemi ama nipa na aba e na me so me sen kire no e na o mie na nipa ba na osa ndi remote no ma me nti me wo ho na na fo no baaye e be frɛ me e di atwa pa baaye say na o madanfo e be di betu o mu anim nti o mo kan ya na me de me ye den me jitu mu na me na tena yi nti me tena ho a che nti esa na me di tu girl no ne papa anim say won kan cha ge ne say me ni ntimi entana me dan mu ho nti me sare no on pe baby at the time wo be hunu say wo mpena less any sa girl net no still no da so te wo dem ho na what me dem ho me otime dem ho ade tia no makoye tin me ye tia no masama no ana no want say onye hunu say wate na wonim pa nti me ye tia na masama no are ready so no beche me sama na so wonnom na age ne de na aka na be poison no na wano nti e chire na me ka se baby o mi ti gal na yi na ye jala ko redem na obi eziesie no ho nti me hwe na me se da bi me de to papa panyin papa kuma anim so nka che ne ba ne se me se me dem ho de me ni nti me nsen ho nti me sere no o mpe baby e na ge onu si yo na ge onu e pe baby e kwata na aye e na me de me di wo ho no masa nti wan ka di anko no te ono te wo dem sa no beche ayi wo signboard yeah no nti wo ye hwe se die na esikra nti yes ano ese die na esi ama wo hai nti die esi ame wo hai ni se ho ade na me kire se won kode kire ayefro no ma ho ade ni de mama na ati ase se eno enye force eno ye me papa mo side wo mu se ye force by ayefro no ye force sen ho ade no ye ho de ye sa mamba chan because ho ade ni de se ye sire mu kra nentwe no mbeje no enye nde ni china no mbeje ba like ohun a wo ahon de obekere me ayefro na obetuma be kire ayefro na mama kwatana for the meantime no onsaka na wakoye wo de na awofo ne de no nti eno maneti ase sa ba still na boy no ese wa mama tontoma no mienu asi wo mato bag no so ato ho by die ebeka wudi baba na to no mana so na wakwa chiri furu no emba nti sese na kadie ne de yanko betoto amobetumi akwa chicha ye fro no no one de account ma no bi ela mo gentuma no ntuma sen ntuma de oba no de ope bia say 6 kula obetuma ka 6 ana 9 ana 10 wo de dodo ope bia ba me we ka chen say one de kakra so mamia me metoto no kakra me nim say me wo bi wo ka me metima yi me de ni bia de aba be shem na ya de na dan ya wasi so tore wodi ba kwa ma rent na woti ba kum na wo fa bati ba kum nti me ka chen say do no rent timu no sanetam so a manenta say wo pe 2 years sika because o pe sika na ya de nti no ka woji no 2 years a nti wo kakra na nka wo ye no o media no
complete normal na sa boy no tam so a na udi ma 2 years ya oji a odi fa 5 million koma me papa mo ho ade ni sika no na 5 million no odi fa no to aduane no o to aduane no kakra me support aduane no na ya ye den na nkoma akekere furu no na ma betana tinka betana amripa mu no unya na odi papa mo de aka e Akoma na chesa mo kwa no mo ayefo kekere no enye sika kuntan de ya no die no etie na wedding no ayi obaakofo na ni lazy no wa akire na age so kwabrane na asesa gude ko ho na wode ba ene ho niema no made of the Hannah ya sister Hannah and groom what we are from saying men ni asise coat ya bobo coat na e maba ya wo mo so di ba ya chie second tight ya wo mo be she ebu awade ne hwa because ukura ni nya wo bonso wo gira wo nyina no wo hwehwe kire na emaya ne so bi bo mani wo mo ye ayifro bi nya kura ne ye pani ahyehyɛ second tight ne di jenja ho ye de ne ntisa mo de ne wahunu patro de mo de no adidi akire bi ani ho dabi adidi akire ni ho ye de adidi akire wo mu na ye oba no wadanfo a obefa won like da mo be show lele no wadanfo na be ye wu aduane eni be ma na aduane asa ena no ma kwa munye sika san ya na ebetumi aye sa niema ni nyina amount of money sika dodo san na ka wo hwa ba ma ni nyina ya ka betumi aye ya wo kenya onya 5000 po betumi aye 5000 it is 50 million pacha eni mo de yi mogo na ye your baba ko ne wig kro obesha kro 10000 wig obesha 10000 and say nuane e benwa e ho mpabo e te shine na yesi bibi the morning coat ana but say morning coat mo sori anopa your friend is saying robe eno no ayese 9 to wear no mo sori anopa nia bride ne be she ne o keka ho like seriously tenenchena egu no timodi na ntisa 5000 kwan wonya ya enti motina mfie enum yi 9 mfie 9 enti mumie no antumi a organize 5000 mo de be yes hade na free ho yeah that's what you adwuma ties de oko ochi motoki aboya ya ties de ko market Friday so oko so what ya adwuma ena won so bo ho modern ya wode enti ni sika wode ya den ma ene de na mentumi nkyere open life pa wan para ono no man po bi o na me mani sika se gon ono don ta 87.9 enti we san sika no like ode ya den ma ka me say me nim se wunni bi ba wo de okakra wo benya no ma me hu me mpe wo de enti na me ka se me di fie duane ne bibia me maje no enti wo kakra na wo benya no ma me hu na mo so ntimi mbo ano na onfa ngonkwan me ho ade no na ogidi say abrante ya woni ne try unless woni ne try 4 years no wo hwa na oye bema odowo a opewo a like opeso wawo because 5000 ye mumienum ye adwuma 4 years there Akoma FM and that time no kwa ka samba ya can do 5000 and nei na niema boa ye den enti me bisa question say wo hwe unless ne ni ya wo ne wotie ne ho niema wo ye obi ana opewo so obegware o ma won de sa na waka no ka de sa won de ne kasa mu de sa mame yesi me kwa kasa won pemia ma obesua onimani so time na ni suo sa na ni emre obetimi asu yesi ajiska to ne de menya kwaka se mahusa won peme ene de obesua se obeya mi so jimi fo na majetum na mapodo so ama na wonyi ni se bia ne ma bi so nkoyie wo ho nti na be men aso ono so mpese obese ni sika wo ho I don't remember to na wa mi sa no ono so nka bibi sa o woni help and akua ne be ma didi nkomo no be ma ne woni help ba je se wo adwuma mu nti etie for yentie unless mahama
enne ye na akua ne di nkomo no ne kakra enne ye chirigu apawaso muma yentie ne kakra mrasisia problem no make ma ka ma so don't akrefe atemi kakra ama wate don't say wono adima na wada asem no ba mo se no uti wono na me na ma hu no brani ya bi adi ni no e ma mi fi no pe na wo fine so wo pe na na me se se me no wa tina me no tina ya ti no mo ye tramoni ni tu ye tramoni se se atina ya ti no me no tina ya ti no na ko case di ti se se na mi ni se ni dia don't say no problem e na wo pe ai e na me se so en ye nyakopo da wo ma se kaka ka da bu se mo a me ko to bu chapo na wo mo se anta o ti me nche e na me no te e na me no so e na wo ti du ena mimi kakakra ena me no ena me fa na me se no fa na me na shi aya ena me ti oba na me ni kira ke se ku ta po ena mo te ne ri na pa ena pa so no ena o ti so me ti na ko mu o ma ena me ko mu mu ta po ni ko mu ta po ena mo ti so no ena me ti so ena me ko fe bo ena me ni ska no kana me ena me fe na ye wa shi yo mu kula na ye ya shi ya me mi kula mi ka mu ti ka fe me ko ya o ku ta po ma bra mo oba we ha so na ka ka me njai de Pascaron put a cut to Tony Amasa. They want to assume the same and tell. Yamin a Janaka, Yamin a Jan or Banaka, one from Market, with the moon yaster, one of Zambo, 7 years, put a moon done. High up 87.9 FM. Unless Mahama and Nick Kakra now see and no one where you mem and Wintina Dede Kakra, a war a chair, a one or more fan chair pa. Now was so when yes a kakra. And Kawade, Kwakoma, one for near day, and a war will catch any. So when you're in the Mofanko to Tonyama, a dear near ma. Sikaye, let's see a children, no master walk on. I was in a fast in no. That time no na me wo or my to no man kakra. Sikanum baby ma, or jam kwa me si kwa adwuma. Ti me kwa adwuma mu no. Almost started fasting, me kwa adwuma mu that month, first month na mu. 2 weeks time and our friend say 1,000 nti membra na onfa nko ye me ho ade no and I say bra ho ade no say wa ma yato no ma kakra ato ho nti e ka me nko a ma yemfa 1,000 incomplete no ma no na jai ho ade no because okoye ho ade no mpa na say wonye ayfro na sale mintimi sesa me no ma endi wachi embetena nti e di complete no no ma na to wan nya bi mpo na okosere me papa ma furu ne de ombe pene say obechichiri me furu no na ma betena me pa mu no unya na udi akọ e na o say enye normal nti e na pay say sika no o pay sika because of me papa mu nti and the me mba ma won fa nko enko ye ho ade ne dia e na mi njai ono won fa nko to ono so fa complete normal no na o ka tell me on frɛ me frɛ na onfa me frɛ na wonfa eno o chen ni week pepepe eno o sen frɛ me nto o frɛ me no na o say asɛm na da no ne me kan ya me kan wan die ntum no odi akoto mi sister enu na me sister ben na o say andemu yere na odi koto andemu yere ani mu no se de me kan no saa na me sister so ye den e kan ye na me sister say ta wan chechira ifo na so koye ho ade na e muhye te say la cremoni wundi abuafu na waka kodi ndi sa na asechire ne tente ye mu hyenti no ho ade ayefro na wo say wo kwachechire ndi sa me say ye 4,000 no complete no ma na wo ma ye nya ne sa nti ho ade no panka ye no ofo a omonje diso o chechire ma ayefro na ye kwatana ambrepa mu an nsa beka iska no ena odi beko ndo kan ne sa na Mrs. Tanso de 1,000 no 87.9 no mani bi ana 1,000 no mo ma fa nkoto ne ma mo so ma fa nko efie mpacho me ba ndi o se Mrs. ne kan sa de ena kire na me su yo mate ena o se no meba ba gisika no akoto no ma na ana se won sen ne mame ni nyina be kwa akowie se me se sika no se mo de kototo ayefro de ho ne ma ana say ya mfanto ana ni mienu nyina abomo ya mfanto ma mpacho de ti me hakakra enti me ka kire say won de won fansen ne me
ono se be abeje anaso fansan me na me se mefiri kumase na aba ho ntino me ntimi mbeje se sika na sen fansan e ho lolo fe to on fansan ne me na me nto no ma na eden e mfambla e no se won yi musan e na ensen ne me na me ka jan se 1000 no ensumpo me na me ba be soso na so ga so won yi musan fansan ne me dia e ne former sisters no na omo nkoto no ma no dia kan fambe soso eno si boy adenta me ka so fama ni sisters no mo nya ni sisters mo na beto na ware no me se no de nya bone no mampo no enka nya oba na ne to wabusuafo ne to ende sa wo se me imagine se sika no hwe se esua wo de fama wo sisters no na omo nkoto na se de ga se won yi musen emfansan ne me ne de fama sisters no omo nkoto ma no bua self no se me ka so fama ni sisters no omo nkoto ene na wo akwaje wa de ekoto se wo na wo pe wa de entemo na ma de na wo se wo yi so 1000 de ye yi so send the tolefe na entoma mpo ba kwese ye dan ya ba bia wo na wo hene na me wo priesti akwan e na be ma no so wo hene ono wo ayi bole kwan no so okay me pa chu wo free priesti akobole kwan no so da akosra be ma no da enti de na si ho kwan sesa de we woni no koyiye e na ye we wo na ade ni hia wo enti de na wo faka no wan kwaji usika ehia ye nyina o won waka cho se hia no enti se na ma wo se hia no wo na hia wo ehia wo che se de hia wo no wo na ye ba wono ne de wono so wote we so ba ye no ho de so onyo ho de wono ne te we ye bibi akra de ma no hello mama yes your mama na te say loko na mpomo nyame adome so me ho ye papa anopai ye ne wodi nkomo kakra efa wo yire alima ho se wo se wo ne natena mfie nan ba ye ne ho ade na seno be ma no wo nya ne ho ade mama Akoma FM 87.9 Kumasi. Hello Modi me pacho Alex ni Alex ni mama okay Alex kasana mi tie wa me pacho pa wati ni de sa asem na tuma ni sebi nika de wa asem ba nika na beka se nika nka obi antini nka mani yeye nyankopo antini ntimba fom beka bi nse nyame na beka wati na odi ewu mu de ni so odi ni ase alima wadi asem betu mani mu kakra me boa no kwasam no kwasam tini ya bisa wo no odi betu ye ni Akoma FM 87.9. Wase menene tina 4 years odi machi se ne nkoye no ho ade me se ne nko wa nkoye no ho ade ma nkoye no ho ade watwi ni condemn o trese machi no condemn me banyame ase nipa de nipa asem na wode aba mo ho se mu bisa me no ye me ya pa se wanti na fa asem anko no papa no ho anko bo mo amane wode asem na aba mo so no me pese me mka asem ni ndema mo nti ase se alima no man ko fa no asisire se bi me ne ti ho no me ko fa no firi no busia fo na me ne se ye ekoto ba nyina no me mpano bone nti man kan tre no busia ni bia ba nyame ne beji bi ma me ne ti wa wo kire 4 years no me na mabehu ama mi si o pese me tew na wate ase ama me ni be ti pe na uni kapre uni hwe won sam but ma hu se me no betima tena na me de me kuma ama o se me tew na wate ase me no ti ona wo di asem na tu mani mi se nyukure me nko ye ho ade ni ko hu buja me ko ye ho ade ni ko hu buja na me se bi ma ni abotre ma me ti ho no mi ni sebi ni ma mi ni papa ni bi ni ye ni na me ti ho na me de ti ka wa pene so wa pene so na wa ta me ana wo di asem na tu mani mi se me ko hwe na me nko ye ho ade me so ma hu se e nyukure uni oba ntini ntina abra o pe no omubusa ni bia ni ho asem ndenda de mo da na ade be tina oba na kababia na ubemba na kababia ya asem na mukoka abe kwa na ho be kire ubemba na ape na ho be kire na me tinya abotre ma me na wo ti ase e kwa na me no na wo de ko wa du
sebi nde na wanye bia woni nteme ni ebuka de ma no e na odi ko waju no wo e na me fa me dan han ye me han dan no ba me man kan tro se dan na ma han yo ni na me han dan no ejiska se ni ko hu buta fo wie ye no e na mo se atimati se woni se ye ba no o pen dia ka se ne wo ho a ye de be ma on because that would be a long group of obi da na wose ajewe na wojia e wo say na se be ma no ansa na wo be kwa koye bibia fa wa na koye bibi e na me ko hu busafo no busafo ma me ka se nukure wo mo ba no de wo mo ntimi nto no ma me se mi nte me pese me war ne dia ade a wo de betu ma ni mi nke mi se na mi be de mi be ye ma mbre mo mu e na me se so e ho na ye gina ya me ni mi fa no me papa no na ye bisa kana e wo say ye tia no e na ye kot nyama ebe yi eko ebe tia ye karamofo ye fre bibi bisi e na ye kobo kokko na ye kobo e na ye de baaye e na busafo ni se die wo mo ba no wo be mansam e na ye nyina da nyame ase e ho na ye wo be se last year February no mu o firi wajuma mu e ba na nkonta u be du ye na me so ende wa ba ide ye boko e na ye nyina ye de to ho say 1 month you remember 3 weeks to 1 month to and I Silvia area do say 2 weeks be na Silvia do and I was saying the obeko adwuma and I'm see you so obeko their problem no need to kwan say manko and na the call e ho na wo say February January February mu and na the call March 15 and na minya iska and na me frɛ atimati me frɛ say there o papa no kana mo de ma me no enu nkwati me da kora na me ntinda sebi me pe ni yie ntino e wo se kana ache kana o papa no de ma me no kana ache se me ma ti ma nye ska no dia me pe se me bo amane na me ko tue ska no mo bujanfo abra tama wo so o tire me kwan a me de be kwa wu bujanfo o di mi ko si panyin bi so se panyin no yanko so no so na wondi anim e na me bo panyin na amane se ali ma papa mo sika no manya me di ko tia enti so ofia won chen ye pese 3 days time ye be ba di tia kana ma no papa no na ma hu se de aka me ma ho den na kwan a me fa so na wada ne yire na me frɛ wo e bo wa mane ma me we ani man so nya me ebie na no me 62 e ka kire me mahama alex se kanu ninja kan tia ansa na yan first kan en toto ye ware me ma me se madam we uye kamoni kwanya me fa so ayo ho ade no nyankopo nani ena wo se me fa nyankopo so nyame kwan so kamo kwan so eyo ho ade me ti me ti ni papa wo se me fa nyame kamo kwan so eyo ho ade se man ko hu busafo no maame de se wo se bi me ni maame akaba bi o ba me ti ma ka se me maame ba ko ne wa me ni ka sai me janka na me ti ho no ni bi ni maame ni wo me papa ni wo ne nko ana me bre na matima ye we nyina abo amanya wo ba no se me ko hu busafo atia o mo kana ma o mo e na wo ali ma san die na no ka tie me se me ma ye ma adi se me ko tia no papa no mo kana ma o mo a wo no wo be ba be tina me nche e wo fie e na me se ya sem na oni ni kan e ji nkontuo na wo mu a udi wuda e te ska no ene na ye ode ana e ho na asem no e sa ke e dan bufu e wo me ni ntem e ya dan kasa ena wose me tika na 10 million na me de kotua no papa no ka no me giant na yan fan to ye wa aware anuama ena me se to se wa kan ka dia mate ka no me yi bi ma na on fan to bi okuma si ho ana ye ne den ena wose no bie na no ka kire me se nukure ka no entini to nyama no mu ha fukura me se entini to nyama no mu ha fukura se aware anuama sebi ye kristofo ye Muslim for say what you be chef Muslim aware mu pa na madam nyama wo beta wo de be ya wo de be tikiri furu kura no enye sika bia ta nde ye na ya ta ho kire na ade aso ye ho akoye ka eda ye so kani eni nke de wo ye ne ware na nya ni sinu nke de wo ye ne ware na me so se ni sika no ma no fa to nyama no bia na na wo sika no nyina no me de mo kura 18 ton nyama no na me sa entry to class nyama na 100 million kwa na te manye 10 million amount na wo de ato nyama no bia asana du 100 million bi e ho na maami we me yiri we agi kawai e wo fun no so se minim sadia minim first ka no
Enfama minya ba na ono so nkoto so nyama na mesi daadi. Ni kiri first kan ma minya ba na nkoto so o ware nyama. Na wo na me waro wo so na me de nyama na yeden. Wo na wo hye wo na wo ba be lutu nyama no. Wo se wo ware wo ba be na ware ase na obi akoto so o nyama abel. Wo ba be na ware ase no. Wo na wo se wo koto so nyama aja wo pe no en na wo se wo pe. Maka bibia maami we so won ti ase. Wono se me ma ji se me kwakusia kana ma no papa no ma na wa be na me nken dia en dia wono de enya ade obra be na me nken e na me tito. Se wa kasa dia ma ti me so me ti wono no me ya akola. Se bi se bu ku ankola mienu. Me ti wono no ayi anoma ba se akukọ ba kwa me wu bi. Ah me de ti wono. Me no o ka se me no ti 4 years no. Akola na ye wo ye ntemu na de na wo ye ntemu utima die wa no aka tem say ye minute na e o ye ama me ma chu condemn o be tira me nche ma afom unnim ma afom me do aye didi unnim ho we tire ni ma lusu condemn say ni ma lusu ma say o mre na o be tira me me be si o pe 4 years no me de nyakopo bi e kama cho so mi sa alima say da ben won you tira me dem adi won ya pen no papa ne maame wo no betimende wotima tina me mahama alex temu 1 year pen wotima me demu acha 3 months 2 months na lima afurka ali me kwa me da kete tu na lima aboku anya ne me se wo ko na aduma mu na me di nisuo na me su na me maje so na wode ko abra me ye no ho ade ntu no ne wo pe na wode me fa so kwan a wo pe na wo tu ni kiri sinu kwan se wo man tu kwan abra me ye no ho ade ntu no me ni a wode ena me so me try say me kwa ko hu butafo na wa ma be kira na ma ya kaka ko yo ho ade alima se won ti ase alima baba na nkonta be tina alima baba na nkonta common 1 month 2 months alima ko na aduma mu a 7 to 8 months na alima mani se ahu alima obi a oba onim se oni be ma ese sa aware na 9 months 8 months wa ni se ahu oba no maame no kre ba ko se wo kura na oba na obi di sa ade eye no ebe ye ode nyankopo se yen kan kura se oba demba na obi ebe sa eye no wa na ebe ye ode e na me frɛ no me na me frɛ no ka tɛ alima se me pese ombra na me no nyina ye ntina se ye tina na ye hu ye bra bo no se de edi be kwakɔ wie bia no nyina na ye hu o ti ni ye kana me de pemba me ye kana me di o be tina me nkyɛn 5 months kwa na 4 months na 3 months a se no kura ba kuna se me nye ska na me di bia o be hu alima fini me so me to no me na me ye aduane edidi me ma me abubu atena ho wontimi sɔre enso da ade ti a di se me ska na me ma me o ma koto aduane abra me ma me na wadi ade sa di se me ska an koto aduane abra na wadi abra me so me do afuo a me do me nto aduane na aduane da tell me so na me ntimi nwo bi eni ade bo ne be na me da ya nyame obia di sa me a me yere ko he a me yere tukwan Oba me no te 9 months 8 months alima free me then na Alex me bo say me nim say de mo mamamre ni sitia de batem say bia okọ na 6 months 9 months na onya maya say wonya nya wo yere a one wote dan ba akumu o me say alima enya nya wo yere ya ebia se gwakoye ne ho ade wo fie anaso wachiche na yefro se ayempena ena na mohwe enti no se ontu metna wo so de wo kan 9 months 6 months na wo met una wo pese o metna wo ho ana asa me friend se wo metna me nken na obi ahu se asima sisi me nken so me kwa ko me se me nyeska na media na me nyeska na me de twempena na wo nkasa na me ahu nkonto na ali na eti nyina a wan krame a me neneke na wa forka ko na aduma mu no a won bu ni se ni ebe ma de ma no sabe na wo ko a watina krame watina tumi nkase ati na mikunu oh ade ti a next ana ade ti a me ko aduma mu no sabe na wo ye bida e ya me da kete so me da me wa me jin sam na wa nya me kete no so se wa sise ni niam a wie wo ko aduma mu na me se nya me fa no nko sana me kan because me can be what class here then I want be a wo for bo bia mami so me nimpe me yesi mami enti sebe ya obi abehunu sampa Alex Mahama wone Alima netie
ya wo mo hyehya awade enti na wo pɛ no wo nkyɛn ka abere bia na mritia wetia wa bia no ɛwɔ sɛnka ɔba wo nkyɛn mo a sana sa ansa ni buta ndendi amene kasa akira ono kokoko nso niko mi se ni buta fo ni buta fo aya ma me no nyankopo ne be nyankopo e na bi sa ka tia pa be ma wo mo me na na ta ba bi kura me na na wo keke ni e ka ba bi ni buta fo nyina di ni monyam e be ta ma ti e wo aye na ase wo mo ni se wo mo ba no e wo me nchen ba na wo mo ya aye no wie ya ani ma ko ye and one of 67 months, the Frena, I knew a demon, which I didn't take in bed, Mr. Man, Mr. I know one a minute, no one a Mr. Man, Dr. Unit. Ah, Mr. Now, come back, 87.9. Yamina Senica, how I meet him with you. Yeah, not the work of now. Tsunami, my free of home, said you, only need my free of home, other thing in Yam Ahata. The make up for my different yam in the bucket, extra, equals do so at the 2 hours for my bad jar. I don't know one and Yanko upon the dress I don't know as so. If you want me know, so what you mean, Kenya? Nothing Yanko was in near Bay and one a day, but I did my family yesterday and from Maname. You would have got Miss Minko or minimum would have one. If you are some like 100,000 to tell me to me so for the female, Anka me na bi ma bisafo yen kasa awia we na me ka asem na omo asonte me ni bia number no me phone so na asai me ni bia number ba me nimte dole me na han ka Africa akokentampo akohu ni bisafo ko ya abi ma de me fa so no okay emeba Alex jasoma me e ba iwe nyina no e ko fa e ba nyina no bisanse wati ma bo ni bisafo bi amane a fa kani na wo de me ma asem e ko Akoma FM so me ma hawo ma play you sam Machu condemn. Namina de Pianaka, Samin Boni Joe, what doesn't mean, so now I ferret. The name of Huna, Ade, say, unless said you see Casse, will be one ferry or be one ferry no. Say, no, what babuano. A man named Sama Benya Biache and Wana. No, madam, no, me. One cata would be son of Becca. Was sorry I was from them, I was our woman. No one I leave at my baby, my brother, mini video that Nankupo himself may know, Sira Eben. Nankupo himself may know tonight a day. Me, I leave my cram, I leave my sorna or called Mamma Midona, me, I saw the Mamma way for ma. Nama Pada Maniac and Nankupo, Nama Bomb, I said, I do my dinner and Nankupo want to income. Woman money brain, your pa. I mean, the Boma Dimano, then my job is Nankupo, Ashirano, that Lamine Hene, so Namibema Missibia, or Bema Midi. Say, me so me my year and Sadia and one. So what you have a crowd, one thing from the master no, Uncle Bob, no papa, mamma, now, my family, Manco Fana, a Lima papa, money no, no, one now, and you say a Lima Kramis, a Lima woman, and don't be sour or a Lima, now become a butcher, and you say, a Lima freeman chair, in every month, 9 months, in your dear. But Abraham made to a minute warrior. Now it's a new first come out. Don't go to so a warrior. Abraham, Papa, no more. You know who I want. Okay, it's say, Mahame, also ye, Camoni, on which says Munina, Muya Camoni, Timute, and Muamosom no say, Sir, ya quachi na ye fro, and sir, ya quacomuno abusia, I fear the enemy, no, dear partner here. Here, you Ukobisa, Ukobisa, keep in the cry. You want to keep in the bed and not catch yourself. I was saying, Ukobisa, for Mamma Momo, and Sarah for your wife. So, from Olivia Bema, Monfred and Bitan says, or Barney Bemba, as a shower, they know me before. Then I was saying, we can get okay, did that now with Nippon and your ceremony. Now I have Busumana. Opa, ya bia wonya no, de no mambre ma no. Ne fa akola no ko, ne ko ya odie. Enti Mahama, ebre a wonya nkonkoye, akoye, wo pese okoye abusua de, e na alima so pese wo kokoye
asɔre deɛ no ɔno kora deɛ ɔpɛ sɛ wokyekye na yɛforɔ na kyerɛ yi wakɔ akɔyɛ abusua na ɔmo bisa o adɛn na womɛyɛ ma woka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ba no ɛna esi wo kwan saa. Mami, ayi Alex. Mbe ho ɛna mese minni anka adeɛ wa asɛm a wɔrekan ɛnyɛ busa na wɔhyɛ no prɛsa sɛ membɛyɛ mepɛ ne yie mepɛ ne ntɛm a mepɛ ne yie no abusa no na wɔhyɛ me kɔyɛ na ɔmo deɛ ma ɔmo busa no me abusa no sɛ alima pɛyɛnto mentumi nkɔyɛ alima bibia wɔ abɔnten sɛ no papa no mo yɛ a wɔyɛ mentumi nkɔyɛ kwan deɛ bi wɔ imam bɛ na bɛtena ase ɛkyerɛ saa awareɛ no so imam bɛ na wobɛkɔ akɔkyekyere wobɛkɔ akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ yɛyɛ kɛbo so sɛ ɔbɛyɛ ɔbaa ho adeɛ yɛyi mpanyinfoɔ mmiɛnsa na ɔmo asɔre agyina sɛ awareɛ no mama kwan sɛ yɛnkyekyere firi no na biara bɛka sɛ ae mogya di wɔ nyankopɔn nti na biara gye agye mmiɛnsa ansa na yɛatena ase abɔ mpayɛ saa nnipa no mantena nkɔyɛ biribiara no mammra amma no na meme se mekɔyɛ ayeforo a ada nipa wɔne alima no ɛnyɛ nipa na ɛwo no sɛ wɔne wɔbu na wofoɔ a mene bu na wofoɔ mɛma na wofoɔ ate ne alima de aso ame no ndɛ ne akyena memɛtu na mo akɔ alima busuafoɔ nkyɛn ɛwɔ baabi mu wɔ bia mehu wɔ mo wɔn kyerɛ ne sɛ wɔfie hɔ a sɛ wɔfie a monka nkyerɛ sɛ meme se sɛbisɛbi sɛ mɛbɔ busuafoɔ aba hɔnom a ade asɛ no abɛtu no busuafoɔ anim a mɛba hɔnom Mahama ɛwɔ deɛ me no yɛ adwen paa because alima obi na wo no ɛne ɛwo ne to abusua mu enti wontimi nkɔkyekyere na yɛfrɛ wabra wo nkɔnkɔ hu na abusua na wo wi a hwan kra na wo hwan na ɛbɛtaa wakyie sɛ ɔbɛ yi busuani a ɔbɛtaa wakyie wa yɛfrɛ na kyie enti ɛwɔ no deɛ mmea kasa hwehwema so kakra na mmɔma memisa wo sɛ titi sɛ ebia sɛbi ɛnyɛ sɛ meka asɛm na meka asɛm sɛ meka fom kora na ɔde akyɛ me meme nso mammerɛ kwan so na mefa no no ɛna meka sɛ mete wase sɛ wode mo nsa so memɛkɔ hɔ alima pia wɔno atena mande memɛkɔ no papa no wɔmmra hɔ no wɔbɛ abɛto me enti Mahama na kyɛ sɛ ɔbɛ yi kora deɛ wodɔ w'adeɛ koraa mefii na nkɔfa no abɔnten mede ne bɛkɔ akɔma no busuafoɔ mede ne bɛkɔ mede kɔ a na ɔmo afɛ no afɛ me menye ne nni baabi agyina busuafoɔ na mede ne bɛkɔ mete aseɛ na mekyerɛ sɛ wode ne kɔ abusua sɛ na abusua abusua mode hyia yi mebɛfaa no meegyaa no anaasɛ wode ne kɔma abusua sɛ mawokɔ akɔhyehyɛ ma wadeɛ no ɔbaa no anka wɔbu nawofoɔ a wanka wɔde asɛm akɔto na wofoɔ anim emu kura na wɔsɛ mo kanya mo nka asɛm kyerɛ sɛ wɔmfa asɛm kɔto na wofoɔ anim sɛ mo ntumi nka nkyerɛ na ame mede bɛkɔ sɛ na wofoɔ na de no ɛnyɛ obi ba no wɔwɔ maa no wɔ papa wɔ mede bɛkɔ enti alima wodi kan abɔ abusuafoɔ amanneɛ sɛ ɔwɔ abusua sɛ na nka mepɛ sɛ Mahama yɛ no ɛna ɔnyɛ no enti wanhwɛ mentumi ne ntena bia mu anaa deɛ ho adeɛ na amene no yɛ ka no ho adeɛ na amene no yɛ hyehyɛ no wɔno wɔngye ntu mu kyɛ sɛ abusua ne musa woni abranteɛ sɛ nateɛ ɛne waba bɛyi n'anim wɔ fie ɛna wɔn akyerɛ sɛ ɔmmra na wɔmɛyɛ fie adeɛ kakra bi enti mepɛ sɛ mehu sɛ wabɔ abusua ma ne yɛ sɛ bi a ɛsɛ na nka mepɛ sɛ me ne Mahama yɛ no wɔse wɔn te aseɛ wabɔ ɔba ma ne yɛ mabɔ me sister man mabɔ me maame nso amane wabɔ wo maame wo papa wabusua amane dabi me mbɔ mabusua amane woni wabusua wɔ problem ana me ne omo ni problem bia because me nim batem say sisalafo bi etie mi a emi say obi mfrɛ ma me na ye hunu because ye no asantefo amamre no eni sɛ obekɔ akɔhu na busua na ansana ukoye busua de wi a eno ne awade eno wakɔ akɔye asɔre de no enti minim sɛ sisalafo no mo amamre no eye different na sɛ wo betimi akɔye wedding wo wedding na wie ansana wakɔ yakɔhunu fie na enipa no ya afa na mfiri fie enti me sɛ wo sɛ wo ye yente ne ma bi ase wo ha
Woman in a kremofo, but we no explanation. Oh, who to me, ya, are you friendly? We are Sawakofie, and Mahama so the and said, Debbie, a bushia, Ufra bushiem, to me, Passami, dear, need dear, didn't Kaima Wabushia, and Sana Makoya, for me, Pacho. Nimi enu dia yin ne hia o yes salania ye pa nipa ba mi o yes salania mefre ye pa obi a woti mamamre no eso woti ase enti se wo yes salania woti amamre na se me pa cho friend number we sisi ane ya fro ne ye ne wini nkomo 05536 72173 05536 72173 05536 because your friend Mohammed ono ne nsam a working ina ene say one dia ma ayi from ehwade ye na amaso no ejina entiase anya adwuma ye ni nkan kofie yenkwa ya yefro ye ni nkan ya yefro ansa na yakofie we na amantiase na anya adwuma ena kwa adumie no obo ye ne say na won time etia ne ho eno de mimi bogu because be man wo nya wo ba ne ho de on sesa ne ne ma metia wo nchen sumo na sa ne wo de aware na wie enti wo si dan e ba sa ma ne ye enti no eno de eno ye bogu ye encourage sa ne ma na na chese ne e ma ba wa no kotu nkotena wo mo mpenafo so because o mo hihya awade wone ne na wonu aduane ma no won si ne ma na be ma na kono be na obenya ode be kwa akoye ho ade no na mom de pese ehunu ni sese ni say e wo mamamre mu no ehu ade ye efie de na edin kan ana se ayefro no se ye kwachechira ayefro no na edin kan moma ye hu sese afre ye e wo 0553672173 aha Akoma 87.9 FM u shebi e wo TikTok, Facebook Live, YouTube, Onua TV edemu live, Rabi 1 na Osei Chrome TV so edemu ye twa ye ho abasema ye ba beba betu aso Dr. Mensa wada Dr. Mensa in back clinic na no na wono de no de adwuma say friend Dr. Wonder na sadi ne kura wonya ne we ya roni bi o no de bibidro sane yade na roni ne hoto no was oh you are wonderful doctor and na ye Dr. Wonder say aka ho na de tie ne say Dr. Mensa say borumra ne Dr. Wonder no abiribia wo ye research osua de entinim de mu no wo kona nim da bia na hwe so de bibidro asabro fita yade ma na bone semama no say me kasa me bobo yade ahuro di Akoma ade be tie say wo tin kasa o yare a Dr. Mensa Herbal Clinic. Oh, Kochi, when he gives the point of the anymore, and I say, Casabesi Dr. Mensa Johnson. Number 0271 173 551. Where your WhatsApp? And 0245 958 768. The church wire 0209 500 273. Dr. Mensa, Dr. Wonder, Nina Nipakronwa. School and the Fopim Jenya me some panity paso. Mr. School ba ko mutwa BC exams pa. Ene King Arthur International School. Atracha for no abadaye. Na school management nso e be free you ka brochimem. Oje free crash. Kosi JHS3. Aduane ode mankura no ye nutritious ahodi wo. School ne classrooms wo ye neat. E ba ne crash no a ene wa mu baby care unit no. E ho anika. Oje kwada abosome miensa kosi mfie mienu wo ho. Professionals o sanwa abadaye na hwe wo. Enti wo ye lawyer, banker, doctor, officer, uwojom, uye nurse. Messi obefsha ubanu ama sadi Akoma beto yem. Security at tight ewo school ho. Eno buses nso afa nkwada no. School na tete ne ntini bebre wo mayimo. Anokwa King Arthur International School. Everytete na watete mofra. Wama wantete. Admission guso. Owo Askwa PIWC opposite wa. Anafre 0541 492330 and 0243 271440. King Arthur International School. The best place for your child's education. Hey, me do we are say. Now say grow fine dear. Ama why fine papa. Why fee? Sana also grow fine. Why no me show crying say. Hey, I worry for. Na dey na money adisia. Somewhere secret dey nie. Aha, grow fine herbal tonic. Yeah, moja drum nwa so aba. Ebo afoforo yie pa.
ye de yan kasa ye koko e na ahada ye enti emu hwam emu so da enti wo ye obi a wontumi na wo da no krokro ana wo da ntientia wo so a wonum ato a wontumi ne di aduane pampan fa so a na wo fe honamre wo ye adwuma kakra bi a na wo nsa ye otititi afei wo ba wontumi mo ne nsa yie wonum grow fine mojadro no na boa oni paduane siesie ne ye pa grow fine herbal tonic eye super enti obi a wo pa ne kese motu no for the tremu e wo Kumasi asakore mampo wo sabeka bi go all chemical shops and ya bi dro depo bia wo dimo sawo penchechemu fresa no mercy 0244596532 anase 0264596532 grow fine herbal tonic ana mojadro super no numbi Middle. Now then, I would say, why are you still for Sano? Eh, on no quanono, Jama Wabre. Akos, send your men, send him a name which shemeno, a more yet treaty. Mean to me, sorry. Who name one? And no, me free John by and I me catch will say, Mato 3P garlic mixture, and Tinumbian San Wakoda, me who yana sawada, Sawano, 3P garlic mixture, and Mamoja edu mofu saneno, che natural garlic papebi, any idea. Aha, now, no, Madame Fukofimpo catch me say, he work natural have for be drobi or modiaba. Your friend of 3P garlic mixture. Nti yewo banan kwanta ho metene nja ho banan kwanta ho ele minye mebesin ko mugoso ebi ahona mekonya adwuma ho ena meye ntimi wo adwuma no mu a metim besin ko no ho o banan kwanta ho bi ho ana masan besin ko adwuma maka ko hwe nkola no nti meka chane se won konkon mabusu Akoma FM 87.9 na se be ma nchen na meti to konkon mabusu afo ne kan bi ana ompene so nti wo ma mene no ewo mu kakra na okwe na okotu mitinsan e ma abusuya no to okotu mitinsan ba he na sika odiba kwa me ho ade no bala omo okoye no omo charge no 15 million say ye ho ade no ye yeje nentwie ene ye keka ho patumese salani by me papa mo de ye bibia bo mu ma no say 15 million wasrent so na mo so omo de omo ntimi nka je say omo yusu ti ana won fa se me on de na won di betumi bia obetimi di aba na won de omo pa ne say omo ba na benya ba bi pa atana ena oje apenie na omo koyi nto omo koyi na I say skansemo odin kakra ena me ka chen sende sadia wombra baby amewo no eho galanse adwuma ena yeye wo ntinka wombra ho waba within 3 months no obenya seiska na ade akoye me ho ade no obesenya ebidi aye me ayefro ama yaga kwatana okachire me say ne nkoko tuntu onu bia obehwe no nkoko ama ne ntino enya ade obetumi aba na me say ebra enti nkoko sika no eye sen obetumi aton akoko anya 1000 ena akoko sika enti salafo bebre ya womo frefre ye cheshe ye ne mani so na sede etie bia no ye ba bedi nkomo kakra na ye wia ye ne nipa ba miensa ebedi nkomo se nye problem bia na ma alimati ha no ye nko ye fie de ansa na yakoya ye fro eno no ye be ma ne de se de be ya wodi nim ebe ma alima busuafo alima so se medie ayefro de hia me eti ye nko ya ye fro ansa na yakwa ye fie de mo hwa de o ade mienu we etumi de ntitimu aba like seriously entiase pe awade so ye de entiase ena wade enti se weimpo ena wote mu ho ase a ene ye mokọ ware kotena mu a nka entiase be ye adwuma ewo ba ne be ma fam ma wade na tini agina ama makomani mu ana debi enti awade no agu before kranka mo kwa akoye ahaya Akoma 87.9 FM ene eye yawada na ebre no edru seidi a na wini mi say eye Daiwood Eba Hospital akache ena yeko Dr. Daiwood enei one na de Daiwood 360 capsules aba Daiwood ointment ena fe Daiwood mixture ye bonemrane se sahwini no edru no enti yenko na yenkwaje Dr. Daiwood bemena memo hawia yi aba pa me Joseph a aboko de nyame adom ai Benjamin no I sang again. Okay, then na for me to me yankwe. Yenim komo na unu se ye Dawudo de nukrani
na hye ya bere bia beba ho no o cha duro kwa eniti me a me ba be che waduro me wo hunu se ampa Dr. Dawood enuro na hye ye pa eniti awie tiam ni ye obi biara asabi bibia hono nsa wobu ha wo so otimi siniema na bibia hono nsa yesi kakaja de bibia hono nsa adura me de ma woni etienie pa na ye kama wo de wunya mrenkenso anase abeni nkomu no ubomodin atibia ni watwia ni twa onse eduana won tam kakra ni tebu ana edin kakra na adu nsu oguso na watwia onsa na ahono no tienie pa ne fatare so se onsa na ahono sempo na wonnama de nchene na apai ensuo ni nyina betwe afiri mu prekope de Dawood otimi ye ni bi no na hye ye de oba ye cha duro me pa cha otienie pa anytime bia Dr. Dawood betena se no wo ma hunu se ampa hahan no owo woti aduro na se eniti aduro bia de baba bontin bia wode beka obia no esa yade prekope enti de makan bomodia na de osa wonsa hono bibi na hono wonsa se kakaja se de bi na ye wonsa sa wonsa tia ni bia hono abomodia na kope mrankanso na yam na fatare so se ampaya wodo ne tambia obeti yanka no frɛ na ka se de ka ne yedi ntro me ba cha Dr. Dawood number nie 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Mesra bomaden se woni Dr. Dawood ebedin komo adia ba ko asisi a Dr. Dawood wa hya sesu odi hu komo amanfo efre ne ka ho asempa eya awo eha manfo pi wo ba bia no krani bema bi ka kire wo se wontimi nwo bema bia wo so ba bi ka kire wo se wo na wontimi nwo mesra ma no Dr. Dawood ahye eni jesam ne se enche bia Dr. Dawood ebebie ne nkra bata ba ko ewa adwuso kwan so adwuso kwan no so ye ya eho ana obebie no mesra bomaden se obetimi atum ni katenta aba hobi na wotwe ebesimu pepepe no ye be hyase di hu nkomo a enche bia be pa ho ntoma na se nyame wa dum na se wotese yesi abie sa branch ni okumase ase a mesro tom ni kana bra bia firi se awo ya de bia Dr. Dawood atu na koma so se wo pese amanfo enya ba se de wokose hwenu ho amanfo atu ni badin bebre no amanfo fi kumase ato no se hwenu ho a ekokwaje ba no sisi ade de brew e wo kumase adwo kwan so ya ena wo so ba benya eba ni bi ya pese wonya bia firi se Dr. Dawood atena se adwo no hunu se no krani sa hawo no ana we yobonini we ya krawa ne hwanhwan edin papa mu babusuam no edis wo yi sa hawo no afiri won to de ato na koma so a wa hya se ye project kase esi nani so se wo bibiara wo su ewa wo ho no me pa cha brana beje wo de ye chekwa brana beje wo ba na so ekọ adroba kwedi ka ba asantemantam ya ne yanim asantemantam ya de agya ne nyante heba Mr. Nenka ye de ne ate ointment no ne ate capsules no wo bie ni manwade a eye nansan owura bi o se friend Eric ne voice note to dia ba me se utia ani je kura keke wo so ye adwuma oboase mines na otatie pa otie Dr. Dawood radio stations bebre be bia okoko oba Akoma ha wotie no okoba bia wotie nanso no mfa anya asem but edum pampan so bi ohunu se no krani edisa de Dr. Dawood kan onkoso bi nhwe eni to okoto capsules ne baako ana oto ointment ne bi ana wo hya asese wo di twitwi ne sisi wo so truck driver ewo AGA wo hya asese wo di twitwi no wo si animonyam kanya nkopon sa Dr. Dawood ei aduro no ose capsules na sa ointment ne de ensaye nanso ne sisi na atwi twitwi ne ade ne nan agyae prekope Dawood ointment nko na manfo di adanse se sabi na akokọ nani ayechew etesi so ohun ade ye wo ba mode yi sa ade ni firi ote Dr. Dawood ointment ni bi fa so no na akokọ nani ye wotie bia na enwanwa wo bisa ne kraman enan sometimes we busa mo say eye de ampa na Dr. Dawood e de hye aduro ma manfo di hu adanse se ekere waduro no senia ne capacity ekere waduro no senia ne potency esitie hahamani nu brand wode ayi aduro no ade ba kopa na de bia me ka chense Dr. Dawood ensesa wonsan no de biara dive sa wonsa wonsan no a wo mu a ene omudi wu ho adanse no wo mu kroya na besan abo wachie ensesa wonsan no da enenti hahamani nu brand wode ayi aduro no wabo ne trimpo so wonsa ne nsan no da sempo aduro ne sa na so wokonya hahamani eye nson no wode ye no onya mu nsiampo na anya de ode ba ya duro no eye Dawood ointment any 360 capsules Dawood ointment any 360 capsules wo bibiara usisimu ehyew ye pa yanto ntia usisimu hyew ye pa mesrawa no krani bomade ne kopa capsules ni bi woto capsules ni bi anopa miensa
anwumere miensa anapa no wanum bia wie now the ointment ni so bi atwitwi se osisi no se oye paate ointment ni kakra de fatara asawa so ne fatua wodi tua wi abom se ampa aduro eyi adwuma enye mako na ahyehyew na waka se any ointment ya me de twitwi die me ntese mba bi kura ahyehye me ebeye papa ni me pa cha da bi ye de na edafom boko fasrasra hokeke na obehu sabi esunsuanso papa be fim aba eye Dawood ointment any 360 capsules wasem na meken me pa cha do ni ye papa ene tisi ye ka ho asem se ya sabi na ye wonyina so ntie de eka ene ti na mekanfo ade ama wo Dawood ointment any 360 capsules amafo pina edi adanse efa hom wobu o se ne pompo na abono wode bi fa nchancha na de fa nchancha na sisia na apai ade ama no Dr. Dawood etranse wo kire nru ahudo pina mesraw enam se ehahama ne nubra no otiase wono sa wi kwa ebrotu no ma no otie enche wono onya ne nubra ne hahama no ehwa no se nnu e wokeka ni na abom no de abadwa man so am ye nya bi ato ene ntina ni nnu no ejane na so no ana onya panyini bi che ne tena ho kire no awo munim nnu ni ye wono so afasa akwan ne so na odi nnu ni eye adwuma enti senia Dawood ointment ani 360 capsules no ebo adwuma no eya na ebro adwen ene ntiase so mesra wo bi di adanse bi na ye nwanwa ye pa wo se ade bi bo ne yire amini mu sei na yese pompo ana bo ne yire minimu maame ntimi num nsuo wose omodjom ho anya edu pampan so bia na so ba no watoba hawi a womode ne bekwa yare sabia na nso sika ne wo hefa na when na kan se onkwate Dawood ointment ni bi emfa nsrasra ne yire ne minimu wakoye ya nisima afei wo ba na hyase efe sa na pompon na apai eniti efi na ewomu no ana epie fi na no mu ebasa Dawood ointment Dawood 360 capsules me pa cha ayadru ayan toto ne fom me maami a wo ya maso mesra wo se wo kodwa na wo ba wo hia duro ba ko pe Dawood ointment any 360 capsules bo madia so obedi bi betwitwi na wanom capsules ni bi anopa no no obomiensa anwumere no ba no obomiensa na the capsules ni bi wanom bi no na the ointment ni bi asrasra na wo beda ma ho beto ubetimi adana ho ankasa wo ye kuani okwaba bomodien so banom capsules ne miensa fa ointment ni twitwi ubeda na ho ohunam eya oya wachiri dompe eya oya usisi ni nyina abekọ prekope eya do papa de abedwaso Dawood ointment any 360 capsules so wo hwe onua TV CC a anase TV station bi a wo hwe ebise unim se dwumade die wo mo fa no TV station ni radio station bebre na so ubehu sa ampa Dawood ointment no ana guso no ene ne capsules ni nyina no kone koto bi ne bo nso nya den adura wanwa so eye nyina no anwa dwuma eye woni padua mu nyina no ne bo no so eda fom sa abrewa nante no mesra wa wonya bi abeboa na unim se asante mantam ya sei ade ba ko abeka ho yani agiye papa na sahwifo no nko na enya ho mfaso wọ́n kọ́ ní ẹ̀yà wọn fasoɔ ní yẹ di ẹ̀dánsẹ́ fa capsules ho yẹ di ẹ̀dánsẹ́ fa ointment ho dákúrò pẹ́ na Dawood bá tu mi sẹ́ mi wọ herbal nso so wɔ hɔ mi wɔ herbal mixture wɔ hɔ a mixture no so yɛ dwuma nam sɛ ɛyi na wo wei nyina wɔ hɔ na ɔsɛ hwɛ mi wɔ bi wɔ hɔ paa na sahwifoɔ na edi ho adɔdɔdeɛ wɔn mu na enya mu anigyeɛ anam sɛ ɛno so na ɔse ɛno ɛyɛ Dawood herbal mixture mepaakyɛ bɔmɔdeɛ no frɛ Dr. Dawood sisi a ɛwɔ 0244 88 64 37 0244 88 64 37 bɔmɔdeɛ asɛ obetumi afrɛ Dr. Dawood na ɔne ne nkɔmmɔ me se sɛnea Dawood herbal mixture ne ɛbɔ adwuma no wonim Dr. Dawood ɛna ɛbɔ ɔmɔden enya haban a sɛ entontom si so anu awu entontom esi sa haban ne so anu awu ɛno nti no ɔkɔte sa haban no se santontom si sa haban we so no timi wudi a ɛna na sa haban we metibi na sa mede ye aduru a ɛbɛboa ampa so wɔde ye bi ɔmo ye research ɛfa ho no ɛno nko ani ade a sa plasmodium parasite no etimi ku sa mowa ne kura firi ni padua no mu ekum mowa ne kura ensoso so ehyi ne fim ni padua no ba bi a mo hye bia ɛne ti wonya bi a ɛbɛboa ye pa si yɛse atiridi ade na wɔ so ɛyɛ malaria fever na wɔ so a mepacha wonya Dawood herbal mixture tienie Dawood herbal mixture enkoto adrobia Dawood herbal mixture tienie pa eye papa se na wankasa onnom bottle ba ko mponwie obitimi kasa no mienu obisa no miensa ye de yese onnom ba ko nwie oba test ni biem no yese mmoa wani nyina wo nipadua num eye Dawood herbal mixture emnanti
Fred Dr. Dawood sisi a mesi number no so biem mesra wa fra na awa 0244 88 64 37 0244 88 64 37 baby abekobia benya biato Maa Akos yadase yo mini abema ewuku nyame onhya papa Saudi yakọ Dr. Dawood akache aha Akoma 87.9 FM akoma mo nsɛm no ɛno ɛna wugu so a wutie no ɛnawia yi ayere papa sɛn gɛgɛ no messages ya menya no say the sadaki senwano no dia is the most important in Islam sadaki no ne dia hene eno ye oba no osika bi a be ma no edim ema osika bi a be ma no de ma o eno no ye mo chechira ye fro na se no de ma wa na se mo chechira ye fro na ko efie no debi mo chechira ye fro na we sika we di be ma o romance lechim eno ne ye friend sa no o se eno ne most important no ne hu hia pa o se I am Abraham. I want to comment on the issue raised by both couple. Okay, ube to me the comments na bana Abraham Makekai Wahama was say Alima is very wrong in Islam. Was say the Alima kano enyane kwai so ewo Islam. Sa ena or say look man so say Alima is saying what Alima is saying is wrong in Islam. Okay, obi so say the man is lying or say be man no e twantro. Sanso no obi say I don't buy the man's idea. If you want to the ladies to stay with you, do the necessary things. Another, me jitu musa wope se ali ma metra wenchen abosome nkuno ne abosome nsia. Ene ye ni nyina so we be memo. Enti se wope fie de no first awa ye fie de no wa kyekira ye fro wa ba betra wenchen. No de mene wo awon so de ba ye no ya adwen pa. Na message we de edoson. Was a good afternoon, Maa Akos. I'm Kamal from Asante Mampong. I want to help explain to you what the lady wants to say about marriage. We Northerners have our own way of marriage, which every tribe has what they request before marrying their daughters, which isn't mandatory in Islam, but a cultural practice of some tribes. Okay, was a Hausa people has their own way of accepting marriage. When one wants to marry their daughter, they do not request for cow, sheep, or hen. You only have to pay for the dowry, and then both family will schedule how they want to do it. Islamically, it's not acceptable to live with either a man or a woman who you didn't marry. And so after you pay cows and the staffs, that does not mean you are married unless both family meet their scholars with come together and bless your union. Okay, your person working now and say tribes no bia wane de so Hausa for no se wodi akokɔ no ne emponche no ne niaka no nyina me pa cha ponche ka ho se wodi akokɔ no ne enwan no ne ho niema no nyina ekɔ a enkyere se oba no eye wo yere ana be ma ne ye wukunu de wasamo ye ne se money Muslim panifo trase no mishira so ansa you know ade no we say we so say na won so wonim efa ho yenim enti yesua say abusuafo hunu na the most important thing ana say ubetumi akochechira ye fro no enu na hia pa na wo wi a watumi akwaye efie so amamre no de aka ho nti emu ache now was a yehunu said ye city but mame misao alima say ye share one ales mahama why pa na ye beka se ne sikasem like why ne wo bie cha ne yonko Akoma FM 87.9 my name mention wa wo hwa wonsam na se me wo bia betimi aka say oh me hwe me kura adwuma na me hwe me adwuma me adwuma sika wo me che me kuno ene de wo betimi aka we say wo wadwuma no be ma na adwuma na wo ye no why na ni sem wo bi kaka me woni sika nsem ntino me ntumi nkyere se nsem wo bi ana na nsem ni bi se be ma ne se wo ma ne nkyɛn be se de wo ma wo hu ni sika se obwampo kwade obwa ma sika we asem mpa wo ka no saa kyiri anu ma sika no ma kwade ono so amfa nsen no enechi mesowa ye kosirem e ma mesowa ebisa me say de na mikunu ebeyi besana omontene kana me say soa nde je so obisa wa ase
ɛna ɔsɛ memfrɛ no ma no ɛna megye number no meyi number na mefrɛ no sɛ me so asɛ ɔpɛ sɛ wɔno wɔkasa ba medu number bɛma me so nti ɛyɛ afrɛ no ɛna ɔsi yo ɛna medi number no ma me so na me so afrɛ no nti me so afrɛ no no na ɔne me so aka ɛna me so ade ebisa ne sɛ na 10,000 na wɔse nka me mɛgye nkɔtɔ nɔɔma no ɛwɔ hɔ 1,000 Ghana na 10,000 no 10,000 de sɛ kmo yi and the 1,000 no ɛwɔ hɔ sa ɛwɔ hɔ a nka ɔmo deɛ ɔmo ma wɔntɔ wɔnhyehyɛ nɔɔma no ɔmo bɛma odi 5 million kɔma me papa mo na ɔmo di asema ye nyina ye te na ɔmo di 5 million ɔmo adi 5 million so etua ma sere echi no a ɔmo ka no na efe aduane no na ɔmo me so amo na ɔmo ayɛ edi me ade me bo na adan na wo se wa kan ye no wontumi nka nche wo se wa sase wa ye me na me se me kan da bi wo se wo mo fra be ma ni misa no oh ansa me ka cho mo se be man so wanya 1,000 na sei na wakan na me nso me kire ni sei da bi o ka se me de ade ne de o ka me te wo se wo kan na wo se wa kan na aka che ni sei o ka se wa ba be yi be se no na ye hu no na wo se wonim enti wo fra de me ya wo anka me ka che se wa se me pa che wo se wa sei na be ma na pa che me pese ye nko kyekira ye fro be ma no so pese ye fa bi nko hu na busua no nti na ma ebia obefa abese no ontumi nye bibia no me manka ba me so ane ne kasa wie no o ka sa akire me so ba e ma me so ebisa me na me se ahan me so me ka kire busia wo problem dia da bi me ne mo ni problem wo no busia enti me so me ka kire me so se e no kre se wo se 10,000 no ono se de wo kire no me na man pene so sa me so won fan like ya nya to no mani bia asi wo awie ka no mani bi ni wo kola me ba cho woni bema ene ba betena now what you want mebo nia wo pene wo fie na apese bema ne nye eno na me pese ne hunu sese no sese kra awade ntiase nya adwuma bema ka wo ba se sei na me pe no yenye ni sei na samutimi kokotena awade ase a nkade ne besie because ono na ye bema wo fie ani masese wo pa okunu da bi me mpe no ani ma wonya dai man patwa me mpen na se wo mpenu a wo ba ye wan kase enye compensation man wo bu kwase a wo kan say okay enti die na be ma ne nyama ne won ka ma mente because me die me bitsa wo se adie enti na ma wo ba ha wo se ayefro no enho asem enti na de ba ye so kra me de ba ye no mom na wa achire no Debbie, mani meka no compensation no. Debbie, bra. And yes, I don't care about J sports for time. Bebrebe ni na. Asma wo ka bebrebe ni na nka. Ma de ma me ba ha ne say. Saa sika na me so amofre na omo ne ka ye no ti me ye ka ho asem ko wie ye no e na me ba ye na me ko ho nti me ko ho no e na me ko ka say brai me see 1,000 na me wo adwuma ma ofre say nka odi manem odi se ne me no eni nti na maba nti 1,000 no fama me na me fa nkototo no ma no embra e no se no credit sika no wa pe bia soso ama na 1,500 ba o ma me yare nti o use 5,000 no na 1,000 no odi atwa bidie ama sesale ni bi enti se be ya me de mensan ko adwumam samekọ na se sesale ni no take over ma obi a orie bidie adwuma na waje ne 1,000 enti so waje 1,000 na obe frɛ me na wape bia so di asɛn me na me di atɔno ma na eden aba na me si yo na me a wo senja me kwan na me sen ko madwumam enti me ko adwumam no se sha asɛm da se ana da bi me sha na se asɛm we waka enti ade na wo hwehwɛ afiri ba ma no nye no ade ma me di ba ha na me ka no me ma twa no enti me di ko adwumam no me frɛ no no so frɛ me te me twɛn sɛ 1,000 na odi waka so be je afiri bidieru ano ma asɛn no me twɛn sɛ ebeba 1,000 no amba ono so amfrɛ me anka hwe ankyerɛ me na me so me wo adwumam etombre bi nso a me frɛ na wo mpeke me kɔ enti ɛhɔ na obi ka kyerɛ me sɛ me ba ya wo ka sɛ boy na afa girl no me fi sɛ wo boa na enti sɛ die girl no ba ebeda esole awia ne kofie na msia me sɛ nti na me frɛ na wo amfa no
mate sasadia mensu minim de meye no container na so no ma betwere fo sa agu container no se mbeton one container patwe me de na ma hwe se yade a waye ready say obeka koye ayefro na mbehu sa won konkwa ayefro no so wanye ready a enu so mbehu ena me ye den me friend ka ten se bra me container no me pese nka meton ena osesa eno be akobo na danfo bi amane na me ka see you na da ben na wo be san fra ka kire me na o kire me de okoka obe frɛ me enti wan frɛ me we kan so frɛ me ena ka so ko ene na danfo na atu kwan na me see you enti wo man na me san friends enti wa danfo no mbai wo se da bi na me hwɛ sɛ obeka me fie ba na sɛ obeka 1000 no asema kire me anasa wanka because uno say uji 1000 na obe free dia mama ska no so on frame me by me matese ska no waje enso nka 1000 no hwe en kire me nti me san friend na me ka say to wadan for number no se da bi na nunu ya na 1000 na ma 1000 nti ekosi sen nti ekosi sen 1000 na chi no tempa ma 1000 na chi no me do see ye ya wonya nwie wonsem de na nke be wie da ban 1000 na chi no ekosi sen me nkwate say oba afoforo neti dan mu ho nti oba no nso ti dan mu ho no me sapo e na oba no yusu me nchansen e na oba no yusu me wo ayi a me hye eno na oba no yusu apart from lady na enkatie die no ena akora na odi no oda wo dem die no we no so ye ba afoforo enti omo fre ka kire me no na me se na se wakofo oba ena dan ya me ne ntime no ma wodan no mu ena odi ba na betena de na ma se na me so okay na me fro ma me na me ka kire ma me se mma me se sei na mate se oba no wo ye enti kasa kire no ye chiri saa se mo no ma na oba afofra ba befa eyusu na ma me ne se wono girl no wo hu no ba wono so waten so wo hu girl no me pacho se oba na offer because ye de brain na ye adwuma wa ha enti na wo ba wa asem no ye ka cho say ka de ye important no enti enka se be de ehun hye de hia wo no because ye de brain na ye adwuma enti se oba no ena wo de ne ba ye mana wo fa ni ntina ba ye ho de ye na wa nye ni ntina ba ye ana wo feel say 4 years no wo bu kwasea enti no wo on pattern ntina wo ba ye ma me ba mba ina ne say 4 years na odi metana ye no ena me container na me ko bosi ho ena me normal na oba no yusu ye no ene me sika me spend wo no ho eni ntina me ba enti wonye de ma wo enti me hia ma de wo hia ne say wo niam na oba ni yusu ye no on kotofo from ma wo niam na oba ni yusu ye enti niam ba ne ba na oba ni yusu ye so me sapo on top sapo ma chensen on santo chensen ben sa chensen me kwato so ne de na de me di ye aduane no eno na ono so de ye aduane enti onto wo sapo ma wo hia wo sapo wo hia ska onto enchanse na oba no enu amuaduane onkoto wo enchanse ma ena me hijab no ena wo edan hijab eno so oba no edigui nti onto hijab ma okay ena de ebiem ena 4 years no di metana ayo no okay eni ska me spend ne wono wo spend sika se won ho sika de ma just me metana check sika de ma spend pa na se wo be wo se nko a check na wo be bobo a kire me se ma me spend se won ho sika me spend ne wono ho de ma gi ni 200 million okay hijab eno ba kwa na mienu hijab ba ko ena nchanse ya de no aduane wo silvers onto wa de ma ena wo sapo oba ne di dware nto onto sapo no enfa ma ena wo bo no ka 200 million 20,000 enye sa no ma no me dabi no nko but e ka wo abo be ma ne ho ska ma se wo no ho eno ye wo say no wo no ho say wo de to boxer shorts man wo de to de ma no ma me kwatena fi ho me na me bo akohoma me kwatena fi ho me na me bo akohoma e wo fi ho be ma na hia akohoma da woyi ba wonyi e betuma nya wa man kwa no wonyi 87.9 ena metimi meto ayi aduro e ma no mposo mfa kwa pompe ne kasho meto aduro box asa na ne be ma ewu na ato aduro ma ne no yanko dabi afuo mo mfa kwa spray afuo mo meto aduro box meto antare nso ma no
oton tare so ma no but ono anto atare ama woda wanye bibia ama woda nti woton roma no so onfa nko spray enko ne niema so na woton tade ema no ene bi nso awobo akonhoma but be man de ono ne tra nyina wanye bibia ama woda but se wo ka se be man ho like o wo ko ne ho so atumi aboa ma adwuma bibia koyie ana ene se me ko no ntimi me le madwuma ma bitu like but who started who catch us say untumi ema wo pe be ma untumi ni nyai tie nyiska sem ye wo kasema ye tepa wo se die tie na untumi ni be ma no enyai ene se wontwe ho ne ho wa lack wo ba ne ho no wo ye bibi e koso sana wo kan ye anameboa ba se si ade wo ho na wo lack be ma na ne ho ni lack zana mete se se ya wo me no mbu antina me so me yes aba se so wo wale oba foforo dia wo nya sa ne ma no ena wo so container ne so ayede me container and the nya hwe and the wa container ne de si wono na sa so nti wo be kwa kotu ade mintu wo de be che no so obe ton so dia no ato obe ma me nti san so tu container na fa dia was it two container no for answer okay enti we no ana apart from we nyina no kwase abuo sika wo ho ansa sum obesum mi 4 years saying legend 200 million 20,000 enti ne ho ka wo boy ya 4 years no e 20,000 eti for kwase abuo for 4 years na wanye no ho ade no akofo ba afoforo no eno no e 20,000 oba na okofa no betna afie ho no oyisu ne hijab meboa wo oyisu ne nchanse de no aduane ono no ompeni sika onkoto ne hijab man kala ben ana okwa kala bi otumi toma ho ana na ya yellow because me hu say o favorite color ya yellow iti na ya kala ben ma me yanko na me braso me in the colors doors no efrafra antinye ba akopɛ no oyizu ye oyizu bebre me we hijab no bebre wo ho enti oyizu san Minti chere do use e ba do mu yes e na mo ka chere e baako okay na wato sapa ko fadwa be ye no e de aka ho bi na okay o de nti etefo ni nyina no en ya bobo e de a chere mo no na se wo na so mpe no nka so mpe that's all back in them me to be got na se o the kan ko fa ba ko de che no en wo kofa de to so de che no en na mu nyina so onye mu ho ade ono obi atwempro be ware mu nyina eno nso we mana omo ba omo metena dem ho to se de we abetena na sister na mpirafo no se wonye ho ade ba to nso betena dem ho me dabi o me se wonye ho ade ba odo betena dem ho me ba chi wo ba no bisa ne se na ba afoforo ho a wote dem ho ansa wo kwa wo nso wo ba de me bisa nso anka o se de bi na wo ko wudi se ya wo ba afoforo betena wo dem wo ko wudi se ya ba afoforo betena ne dem mo metra se na se ye hu na de a ode ba ye nso wantimi anya no wo ko wudi se ya wo ba afoforo betena wo dem eno de so ho are no onye ne ho ade nti onti ma metra fi ho sa ene se obi so de obi so je adwa oniafo etwa won ho aba sisi a wo ba wo mo ebeto aso wo je won krato nana you remember her yeah na obekwa gogo mo ha evangelist memo ha pastor Julius memo ha Ajosu nana bia Marco asemu ide wakane nyina awie na eya na mente ma biase medwene ho a ma adwena ye mi he wo partner se ko na se wo pese obekọ ma ba foforo ba tina se be me so chese no mo no we me onu mu wo hye ne mra de agu ho na mu ni mukuro mu amamere enti wono be ma no onu na oka che se onu kra wo bredodo onu ana ekoba besi ne nioma ebe nu aduane ekoni nsuo enti wu se de wusi ma na ebre no eye ne mobododo 7 months wo ko ye na wo mai enti eye sa ne ho ye de e kire no ni nyina mu no wo se wo de e ma wo pai foro ayonko guro omukuo no omujonjon no ena mo adwene ye omu he no I mean, read the message. You say the woman is illiterate, and you guys are tolerating her. How educated are you? Maybe so. How educated are you, Yanko?
Mompa dear Yasamo. Credit boy na for a said. It's a Marco, and you may be her, a mountainous and yen you may be. One crow for a kind, or say, yen sign a busia. Saa nka sɛ yɛkɔyɛ ayeforo ebi nsida ɛsɛ sɛ wodi buo ma abusua no ɛsɛ sɛ wokɔ na wokɔka kyerɛ wɔn sɛ ebi agya sɛsɛ deɛ nantwie no mentumi enti kakra manya nie enti mesra mo mpene na menya mo dɔfo no ɛho adeɛ saa na wabia sɛ 100 Ghana kora wode ama wɔn mo ɛno kora watade na wode kɔsom no woni sika a wobɛtumi de akɔma wɔn mo ama abusua no gu hɔ se o fo wo mo de hia aba na that day no mototofe na mo che maraba na mo cheche tofe no se ayefro no beduru saa mere enti se wentumi saa de no kra abusua no be hu se wo ho kyerew waba wo mo anim wodi bu ama wo mo betumi de mo de hye na mawo ene na kwa akotena wo ya ayefro na wie na ayonkogro na aba no ene wo mo ani tie na aba mo so no ojonko be 10 enti ya be ye bia ma ho ahwan okuru wa de ma ebetua ene ho kwa ne ba ne nyina ma isme obi bem wo se obi bem ti peke no mi ayo enti saa no bubo mu saa na ono so pese wo ye bie enti na o kasa nyina no wo ye busua na to nchen e na wo pese ayefro no hia mayefro sese be man si onyaawo wo na wo te ase wagyan no enti ye dan na sese ye no wo beje ne saa sikai ene chese na wo wabo wotiri mu adwene na wabo wotiri mu pose be ma no wo mpa ne biem na wo ba ha ba beje sika no enya sa eno so enya fe yete wo bia te se wo si wo mpa aware no a abusua wo ho o se hia no mo nko ho na se wo se wo mpa ne de a de wo ho no waka to aso no wa ya ma no wo se de wo kan nyina wo pese wo kire wo se wu kura wo nya sika no wo pese wo bu ne kwasea wo ne nam ne so ono so ena one mpa ya na ni tiri na wo de si fom no ena manuo makoyie ma wo ano so wo wagye atom no bibia koyie ma wo ampa so ne ho olak enti se nipa no a sesei no wo predwane afiri ne nkyɛn no wo so wo bibi wo ho enya saa de a alima de wo kan de ye dwene ho a ye nte ase enti se wo ba foforo na oto no nkoye ne ho ade de a alima kɔ ne kɔ ware wonya 1000 Ghana wo ka kyerɛ wo se bra na nka won fa nkoma abusua na momra na mometena senye de sese moye wanyi sika no obusa wo se sei na onfa nsende wo se onfa nkoma ni nua ba eno se ene se sa de na nka atem didi ayede abem na meyere no ye toto ne yema na kakra menya beje so ai it is alima pa na se wo peni kunu a ope mahama so pe no onka na koma nto ne yem na onya petere sem no eya emahu nse be ma na yenya no yenya crash wo ho a na yeni bere na yenya crash wo ho a yemfa be ma na nya hwe sa na me ma so te onya crash wo ho no hu say yes ene obe ye oba me ma mani nko ne ho enti yesire nipa binom ade no wo pa wo pe ayoyo egu agoro no enti ka wa ade ba le wo ho na sese wo ko ya oba foforo na aba no obekọ ko na woni wukunu ko tena se na mo nka mom me ma so sa mo nya ne sa na mo nka mo ade mare mo ho na eno ano no na ensi papa na na kwa koko na mo tene nka me na se o se e was be ma no koye abusua de no ansa na wabeye Islamic marriage no obi so de no yankwa Pastor Julius Mako Pastor Julius yankwa Mako me da se me check for alema tunse ma wokan e de di kan ta nodna ta ware no se obi anu se me nodna o ti Julius na about say me nodna and sa nodna ta ware ma obi anu se de oye ne de obi o ho a omunye dawry no once say oya ya na wagye 20 million wagye ni na no obi o wa o ma that grace period but because of for the sake of Christianity say family no accept say ampa be me ya ba be say baba no na say ye de baba no so mama o mutumi accept na makwa akwa ye mo wed no na mu tiam because that dowry ni de to yen ye culture no for the rest of your life because you so be wo na odi tia eni enso mu say e ya 2 years 3 years no o mo de ma na wo tia akra until so be tia wi say enko to be wo tia wi they are okay and all your life they are okay
ebi mu deɛ saa na ɔmo yɛ no enti ne nim alima to deɛ a ɔka yɛ asa kyɛnkyɛn mi de mi hu ne sɛ alima to no pɛ because sɛ ukunu a wɔsɔ ɔpɛn bɛrima na request sɛ na nye sika da yɛn nkɔ na ne nkɔnkɔ yɛ ho adeɛ wɔsɔ dɛbi da ne sɛ mɛda yɛ kɔ de ne nyinaa nsa na ɛyɛ ntu maa bebree fo ɛmɛ bi ɛnyambere wedding kɔ akyɛn but our real nkasa no it is not wedding no wedding is only an event na our real nkasa ne adeɛ akyi na wakɔ fie no ɛno ne aware mu wɔ fie no afei yɛ fɛ warefo na wedding na so yɛ ɛyɛ nhyiamudi anasɛ ɛyɛ dwumadi a yɛkɔdi kyɛkyɛ akyerɛ sɛ asenasi ɛno nyɛ awareɛ but mmaa bebree ɛna drɔs na tɔma me ɛna brezi na tɔma me yɛsɛ yɛ atɔ 5 mɛnyɛ kurom amammerɛ yɛtɔ 5 yɛtɔ 7 ɛho hia na wotɔ drɔs 7 na de kɔ a ne wawewia nti ɔntɔ drɔs ma wobie mu anaa nti mɛsrɛ mmaa no bi mmra fam with wedding na bɛrima pɛ sɛ ɔyɛ ho bɛrima no kɛsɛ nyinama ɛna meyɛ ohiani meyɛ agyanka ba menidi papa kɔhyɛ obi a ɔyɛ vulnerable na nida fam sɛbio obi a ɔwɛmfoɔ ba ɔ a wɔgye ne ho a afei na akɔbubu wedding kɛde akɔgu no so awo nso awareɛ no pɛ ɔbɛne no wanya mɛsrɛ alima to mmra fam 200 million no wabɔ ɛne ne lɛ fie sɛ wɔn a wabɔ no nyinaa no yɛnya koraa mahama ɔnya mɛsrɛ no ofin so ɔpɛ mahama ɔnkɔtara awareɛ ho ofin so ɔmpɛ mahama nso a ɔne ɔmpɛ ne baabi nti na mahama nkɔbɔ ne bra na ɔnya asomdwie ɛba sɛ ɛbɛboa maa mɛda ase meda ase papa Pastor Julius ɛna yɛte no ɛnka no Pastor nyame ɛhyia wo papa yɛnim sɛ nyame yɛ adom next week wobɛsan aba bɛka yɛn ho yɛda ase paa na evangelist fa kakra to aso ɛma me maame menka nkyerɛ mmaa no bebree problem mu face ni bɛrima no atake decision me na mi wura wo fie ɛgya ɛhɔ ne sɛ me kɔ me ba ɛsum ne tribals ne ade nyinaa no ɛyɛ aware ne gyina abusua no so dan na mi busa so panyin bi sɛ akisofo koraa no awa ayefro na ya die gyina mu dendenden no a yɛ ɛhene fa na Yesu na yɛdi n'akyi no okoko hyira ayefro so obi na yɛ na ade no invite no okotwa n'anum nipa ni nya yɛ ɔba no ho ade wɔ fie wia wa wie aban mra wɔ hɔ cap 127 yakɔ register yɛ wie ayefra kyɛ sɛ wɔno nneɛma a watɔ akɔkyɛ wɔ obi de ase no ɛsɛ sɛ ɔte ne ka enti yɛ no ma no wie ansa na ɔne abusua akɔka na wahu baabi a yɛakɔ a mo yɛ ayefro saa ayefro na maame ne papa yɛ so ma ade a yɛnkɔ fie nkɔ yɛ ho ade ebi nsi baabi ada enti yɛbɛsrɛ mmaa no a ɛmɛɛma no bi kakra wɔ nsɛm ba bɛware mo no momfa mo tu no sɛm no nto nkyɛn na mo de abusua mu ɔn sɛ Alex busa sɛ ɛnyɛ maame ne papa na ɛwo no wɔni abusua ade nti sɛ me sɛ abusua no ho na me de kɔ na me sɛ me kɔ akɔyɛ ayeforo ɛnyɛ yie enti yɛbɛsrɛ mmaa no nipa no a wɔba bɛyɛ ɔho adeɛ no yɛ abusua ma no mmara efie no a wotim na mmara wɔ mu sɛ wonim w'abusua mmara hwɛm yie na busa na momfa nneɛma ntutu yie ne gyae saa kumasesɛm ne sesalasɛm ɛne ho ahosɛm na kyɛ sɛ nneɛma na ɛbɛkyekyere abrɛ wo ne ekuo di su no a wɔtete wɔpa gye ne deɛ so wo wɔpa gye ne deɛ nti dɛ yɛnya nneɛfa no mmara miɛnsa na afei dɛ hwɛ mama meka no korɔ ɔba wei wode ne kɔtena fie ɔbɛhaw ɔbɛhaw papapapapapa na biara ne decision ɛna ɛsɛ sɛ yɛ adwuma deɛ ɔno pɛ ɛna ɛsɛ yɛ adwuma efie wi asomdwe nkɔmu da nti Alex yɛnka nkyɛw sɛ fa ho adwene yɛnka nkyɛw sɛ fa ho adwene ɔmmra bra sɛ wɔnom se sɛ ɔbaa no se sɛ deɛ ɔnkɔ ɔmpɛ bie mu a yes sɛ bɛrima no de nka akɔ abusuafoɔ hɔ ɔkɔgye wɔ abusua hɔ nti Alex sɛ ɔmmɛhyia nnɔm nyinaa nkɔ abusua ɔnkɔ abusua hɔ ɔno ankɔ ka nkyɛ wɔn sɛ ɔntumi ne ne ntena bio now sɛ wɔn mo hwehwɛ Alima ɔmo hwehwɛ ne Alex hɔ tete wɔne ne nti bie na obi anfa na ayi nkɔ because ɛkɔ so dodo ọba pama mu ahẹrẹ. Maa Akos mẹjọ so paa nyamiadum. Nyamiase ẹwia ifa mi kọ ye. Meda ase
Medofia mo ha edeba piwak natural emreso ene ehwe megidi se wo ho ye pa nyame ama na wotwe foforo akwapro abetu asomdie mo enti se ye hia se ne udi nkomo ede afa eno papa ye de abadwa so a ene Ghana ha wo bia asom twetwe enum bia na ache se eye nyame ena aye edro no eye 3p garlic mixture ye woda bia ye no ehia ebo enkomo ewo fie ha na ye busa se ompo no emute sen megidi se wo ho ye papa dwumadi ye koso se oni ahoden a wontumi ntena se ena watie bi eno ntise ye no hia se na ye ka kire wo se edro papa obetumi anom ama ompo no emu aye den da bia obetumi asori akọ onwuma so eye 3p garlic mixture medofo edro ye edro ye ba na se ye ka ne se ya unhu gise watobi na wanom na waso ahwe ena be hu se edro ne ye ba na se ye ka ne se ya sebio enye se ebia ye dwa ye nom eye piwak natural ena akofa edre ede abadwa so na sere nyankopon ede nimdie ama piwak a wode 3p garlic mixture ode abadwa so no ena ehu enwanwa adanse anipa bi edi efa edre hu ne ye kase ye ka ebeje nsemo ye de asoma ya ka ne se hama ene nubuna no a ye kwa wawai afri kwa ye bretu mu abeye aduro ama wanya bi anom eye 3p garlic mixture no ye de enim se ye ba yade we ne de ba besa nanso nyankopon de onim se hama ene nubuna na wono wabo ede aka ye ho no bia rebi wo kra ebetumi asa enso ye nipa ne yenim enti yare bi wo ho no ma obi frɛ na wakase eye 3p garlic mixture ena onom ye ena aboa no a ye kra ne ye ho adwire ye number ne egi ne frɛ ye bia re bi aso ni pedua mu ache frɛ Dr. Cecilia busa no se doc 3p garlic mixture no ebetumi aboa me ama yare me yare menum bia ebekwa na medofo sebe boa wo a ye beka akireo se 3p emwa nso a ye beka akireo ye de enye aduro ne ton ene hia ye na emu wa yaresa ene ye pe number ye de ye adwuma e wo piwak natural a de 3p garlic mixture abadwa so no ye number no e ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 and adansi ame no edie no eye obi a ose ne yire chese ose ne nan po na ene ye o asemwe enwanwa na ahodwire wode yenko na yenko tie sa adansi no a yenua be ma no efa ne yire achi edidi kire yen efa 3p garlic mixture no eho yentie bi no yeah like me pese me mamu say mu ye jumaden like mu ye jumabu agana dura mu dia ba edwa so no like boy ye mu bi boy Ghana for like me oba me ne wo hono me ye wo mo ne nan be hu no ye ne nan be hu ye manager edwuma betina fie like na say hono ordinary nsa esiswa etimitom like ne pastor ne ashoro ko ne pastor sentino matu ne dro ye de ne ko baby man bi ho man no so matu ne dro ema o mo na edwuma no kra ne boss eyi ne epam no because that's what na fiache tini o mo no but like advert ye TV one on 3p ni bi no say o say like o person on no dro we bi like oni mo o so person no dro we bi bozo me say bottle no ba ko pe ana me koto mano bottle ba ko pe ana me koto don't for no me mpo when through 1 week mpo na ni na atwetwe I say hey edruweni dia nti ono ngasa krampo yesa ngo be yimu number no ngasa frɛ no wada mo ase but yesi wenye adwuma foforo nti ase busy nti na want me enye na me say ne sade am ngasa me nye na me mamu se mu ye adwuma de abo enti sa ye ka 3p garlic mixture ho asem e de kyerɛwa kyerɛ edro no de ɛyɛ no enwanwa bedofo eneme no wakasa e de afa frequent urination obi a wose wo Johnson tentempa be me bi won ma wo Johnson ten wo Johnson yasese na Johnson sade no o Johnson yasese na Johnson sade no oba bi nso ho no mu a eye saa
medofo eni kwase kwabasa on se ekwabasa na ama ase wasetena mu kra no eniema eya yeden edi ama esan se enda kra na wada won se da suom no wani ate afene na krokrachew asa wo ho asore kwadwunso entu beda wa wontumi na obeye sa na ade achi bonsa wo sokora ete etumi ye bema etumi ye oba wo bi so ho no adwunso no wanya bimpo wo bitimi kase wo betina fa akwa achim sa so dwunso no emma medofo adura wo hia eye 3p garlic mixture ne sante ne say won se garlic ne kura wo mu no ekummuawa ye nyina nim se garlic ekummuawa and se wonum bia ebebo re nipadua num 3p garlic mixture ye ka ho asemi so eye moja mu adwuma eye ntiri mu adwuma eye akoma ho adwuma enti nipadua no so eye moja ne kura ye enti se wonum na ebo re nipadua ne mu a ade bia abo re nipadua mu eye infection bia no entimentna wo badwonso ama ba besena ko obi so wonum 3p a odwonso pa ane eye sa ne tie wo dwonso ama se infection bi ana yawe bi aba nipadua ne mu a ne nyina ba besena ko edro no eye 3p garlic mixture obi so wodwonso asebio na himfie ho no ehwo hyehye no na ho ye ne ya ne bema no so na emu hyehye no na emu ya ne ya eya na se dwonso no kan se won kwadwonso so ko gina ho no wo chema dwonso ne ma etumi ye mema wo dwonso twa no se eha ba ho a ebetumi akofa saade ameken e dia brew oba betumi enya infection ana yare e dia free ejanai so sana bema so no woni oba na wanya yare no ekohia mu a wo so betumi enya bie gonorrhea syphilis wo betumi enya bi ena se edidi kwani padua ni mu na ebowura odwonso twa ni mu a esan se baabi a wodwonso fa no eye ho na se bio woni oba ehia de kro no na ne oba ndo behia eye obema no ehwo nso na odwonso fa enti se won hwe ye bedum mebi no obo se woni oba ehia mu hwia na wayase ye oya na usisi ye oya afobo se obema no wahia wie no na emu ye oya medofo wo hia 3p garlic mixture obi se dwonso de me na me yemu ahyeme esan se me kwadwonso me bete yaw e wo mahemfie ho me bete yaw e wo me bema ni mu medofo wo hia 3p nomna emon ready pedua ni mo na enclear infection bia enfri ho number ni ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Maa Akos unse obi wo hono mo a juso aye ka ho asem aye no amasa mra make say the rubber to ne be me bema because ontimi nyonso ente wo se ye de to ne urethra ni mu direct na akwotwe free blood anum aba enti se koba sa o mema yo ne wo he enti be ma ni kwa sa wotena se me de rubber eto be mem ebe ha papa wo hia 3p garlic mixture nunum bi na enyi sa infection nyina enfri ho na ensansie ni padua no ema wonya kama esan se ebe ye ni padua ni mu adwuma ebe ye moja ni mu adwuma na fe entini nso no ayijim number ni ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 edro ni ye 3p garlic mixture owo kumase ya baby a wo bia wo pedro bia to a fa wani ekire wafo no a mo hwe yen ewonua tv ana wutie wo Akoma FM online no wokọ wa mumuni away enterprise yene cathedral ne dinhwene mu ubenya bi koforidua eye Gapsin pharmacy takrade eye AA Mensa ho eye Albert Sam Kumasi Kolinak Heba ubenya bi Dani Heba ubenya bi ena Chris K Madina eye Health Alert Clinic yene post office no ene dinhwene mu Tema Community 5 eye Little George Ashaman Ekus Pharmacy ewo ho Accra Okanshi Kings Walk Kobsam ene Angel Heba wodi okwa wosi wo pe 3p garlic mixture wonya bia ebebo papa na odwonso na eye wo ya na abema ne mu hyehyewa de odi behunie ewo no na wachi ekase no na eye wo ya usisi na eye wo ya ewo no mu a ye mpanifo manyini ko mani kakra no sebi owura ne dem a bonse enka ewo ho because ne Johnson no ontimi control no ne blood no chese emu atwe blood no so dem na wo de Johnson e hye ho menyanko Johnson yeso na Johnson de wo no wayase be ye wo ya ebema wo blood no sede sebi kuraba wodunso gum na esi wocha emutu fita no saa na oblada no so ebeye Johnson de wa Johnson ma honto emfa enhye wo ho ye de Akoma twetwe no esi no edura ye kanfo de ma wo awie yi
ɛyɛ 3p garlic mixture yɛ number bɛfrɛ wɔ so no sisi a doctor no bɛdi nkɔmmɔ ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Johnson how bia no ɛyɛ 3p garlic mixture nyankopɔ yɛ adom a dasene yɛ no bɛsɛhia medase papa menua bana na kunadu ɛna yɛte no nka no ahaya akoma 87.9 FM akoma mu nsam dwumadie no ɛno ano waso egusu a wutie no yɛnkɔ na afei yɛnkɔtie na Naire nso submission na Naire ma me kwa da na kakra bi na me beka because already ya ka ni nyina me de say so also woje empatade say 400 million yes sir say 200 into 40,000 into not just say ebetwem be 50,000 ebetwem na mpacho dey so no dey so me Akoma FM 87.9 Kumasi me pacho na me time be man achi yeso yeje ana papa mbo free say one na try mama so wo two wo metu mebo one na wo say wa mani bi mfie na wa mani bi nti no so yeso yeje mpatade wo ho ana two ana two anaya na so wa utu dia wo no empatade bi bembem na wo pe mama se wo pe abo ache no na se wanya na wo se ne ho bon wo so wo pa abo ache na se wanya na wo se ne ho bon wo se e ba ya ayefro no eju onom ayefro na amba so de wo so wo mpe ni bi enso so wa wo te anom se owo lack oni ni ti ebo ena oniema akoya afi de ye bewie de o say wan kasa wo lack ena ye adena sometimes e maybe ye na ye ungrateful sir adena ye na ye ungrateful sir me de mama de me ka che na ne se wo ho wo se kuokuo na papa ye ka no omo obi wo honom kra mama wo ye be ma na wa hwe na ayere join se kuo ni bi dia no abompa ye free se wo se de esi hye ne ma no eno esi na ni abre ayefro no omo hye ne ma ne ba sa wa che dues enti ayefro na amba so awaboka enti awoso oye no okoje ne niema a wahyehe ene de watuatua na so ama ho kwan na me minti bi da se wo be ware age so okoya ayefro wie ansa na wakọ ako hu abusia amamre no de omo efie de no hia sa wo omo ayefro ne hia wo how na abusia na omo na eja ne na omo de wa ba wiase no omo na wo sese bi minim sa bible mu kra wo sese onya ko hu abusia na oba ne papa ne wi a anke no ano no ana bible no na making se minim sesa but minim sesa so na wo se ye fi se wuntimi mfiri omachi enkoya ayefro wi ansa na wasa aba wachi se maya ayefro wi mede momo so mo de enye fe mo ye sa kra wan chirebu etimi de me mama me so beta be ma na chi se wo jim patade be 50,000 dia yes ye je fi se wuntimi ne ye betena ene ye nwa bra wo mienu esa me kan je se we jaye ene e ma so aya kuma 87.9 FM ene ayire sengege na features bamboo toilet road ye no na make am for edi ama we na wi ye de mpempro na ye na Mr. Wada Bomodi na Emma Wonsa enka bi sesia features bamboo toilet road na onso we dia ye hu ye so wo officer na say wankasa wo fie wo ma no ekosku a wo mu hia features bamboo toilet road na wi se wo pedwa bi edi esika wo mfaso wo mu a na content mu a features bamboo toilet road channel so Emma men say upebi etiakotamu anu afre 030 222 and now we come see afre 0550 000 make up for Charistic Ventures in Nupanadiama wo Zahara Mixture and G capsules na Naire Zahara Mixture and G capsules no tu na mu nsaya de ase pa eye ho adwuma won say siesie ma no se bi mama won say obabi wa na nakosu akuma no enka wo ho nye enema kakra bi gu ayesa na nanya ede ne chacha ni wura ho no ma ya na enema basa bi wo okay na achiegu enye kura emwa kura egu awade pa etimi se wa na mamusa enka Charistic Ventures for no pa your friend Zahara man capsules and G capsules Zahara
Zahara mixture in the J capsules. Na bema so wabo da bridge na do brandade no ye de shemu bema na yes sengum aya bogom sa no wo de be ye dem pokra na ye say wo de shemu na do say ppm na so be ye de pacho jaisa ahwe no ho hye kura foto ba we nya Zahara man capsules no bi na entri no entumi enye we munya den poti eno ojo 3 points sano ya jejo so different no jawajo it's be so wada ndi e ba me so malaria fever typhoid diabetes ebola so blood pressure no perfectly ubenya Dr. Mwenu peya enso table so no biato ewo pharmacy ne chemical shop bi mo kan she drug na bi ho fresh 0246 34 okay Waterfalls Drilling Enterprise or say Superman kwano kwasam water is life and they sika won tisa wuti sika na ode akwa kotu nsu abomode ase ubenya won mo ye expert wonim de na won matu nsu no kama na ewie wonom ede ma baro new site on na ye be back clinic and na wabron san kromo friend 0246 yen kwa homa ne so na ye ne opani ba ko enei wabene na wakwadre ewo alima ena fe so Sisala chief okay ye ne Sisala chief enkodi nkomo be me na me mo hawie na o hima na na nyame adom pacho na won so nyame na adom jo ewie obroni be ka se kofi wusu achi yenum binom Sisala amamre efa awade mu tiawa sei na wo betumi akire mu ama yahwefo ne yetiefo enya emunti ase yedi kan ko ye fie de ana yedi kan kyekira ye fro yo we de benifoka ya se menkomi sempa me nyam se on se yamamle no yedi kan ye ne mu de ni na ye baako ye ne momo amamle ni na ye baako and the whole trust network system ni na no Dagomba Mampusi Wale and other trust na Frasa ubi amamle nyina no nyina de ye say yedi kan ko ye fie die na ade ba ko mi hu mi say o say telefone baby say ko bi aha ni bi aha ye ta se ni banyansa fom na according to me message me as my church abram we have the same number here ye bi say again ni mentality no say opese odi kan koye abonto so de no abonto so de no na di sika beble again according to no mentality no the pato ke me pa so I meet your Pamira ai me ono na adwin no abonto so de no na di sika ble no and abema no so according to yen amamlem no bema na de no so no efi de no so de ka nka mi ma dwemu ni nyansa mu ni nimdie mu no amamle ni yamane mu no nka wonu mu be ma no mu na nke so ka che wo ba ne se ene me nkoye de ka wo mu no ka meye de wo benye sika ana me wo benye sika no ba won se amamle mu no ye kwa koye be ma no koye de e de ka be de e be dre wo no be ma no because every region and every traditional and every family bia no ye wa mamle anya mamla ye he said this is me ye to ye de no betu no mapa de pa cho the same thing na trust me na no amamle mu no udi ka se ife dia betu ebi wa na ntwemi no me pa cho tie ni ebi wa betu na ntwemi no ebi wa na ntwemi ensa ebi wa na ntwemi nine wali mama me so wasemo na ntwemi pa cho ene ba akokra ne bo ye sai dem na itimi top lot nti ka be ma no mumu ene ka me hu ni se onu mumu bua wo ba no o se me message ama se no get lady na don't think say opese omuye bibi ne se ebusiane ni nonyam ba de onu no pese o ye ne se o ye no onu anya onu no fa se de but she never think about the family said you ene ye ba wu akwala ketwa ye be fi wo fi mu frado pampers to kura no enye ise Pada ni me di best tia kwala sa fin kwala be ma up to age na o se o ma me ana ba samu na wutin sa na se wa mamle bi ana se uti bi ni na o ka bonte so dia mi hu ni se me kan se enyansa dia ni sa
Meda sepa mira na ye brand kwade ne nso ma mimisa wasem ba ko a obi Sunday me home message se be ma ne koye efie de no wie na onya nkyekere ayefro no a oba ne timi kwotena be ma ne nkyɛn se ni kunu ana se wokoye fie de no wie na wonya nkyekere ayefro no kra no a ontumi nkwotena be ma ne nkyɛn se ni kunu age so ko kra ayefro no ansa me pato enu de ni tie ni nyina ni me hu me se ye deba ye no ye ni mu nyina ye the same thing e ye Quran and Bible me pato e ye Quran and Bible se ye retwe ogun a bika enke ese ye de oba ho ade kra o Bible mu no kra no check kra na enka according to Bible ni Quran no nke ni bika almost getting to NSD me pato we ti ni pa bika enisa according to Bible ni Quran aye ni mu no eti se amanu bi de nka de ni se oba no be ma no koye oba no wa de wia okoye oba no wa de wia wo fie na buta na gina tumi se maye ho ade waye behume wa church to bibia na oba no wo nkwa se utu den eju kumati na ba wuku na chese oba kura no se wonya version na se wawo da enya chinchira che se yemfa abia 2000 and 3000 ko wabusu afie na mom kakra be ma ne benya bi obetumi dia ko because wawo ana wonya virgin me pato we no program ya mu ye wo no amfa na bibia be tumi aso no entertainment stress mo beto ntafe mo one on one na kala beto na se na ma cheche enemu kakra ba pa ma no ensha papa mira wanya no opepa say there anytime bia no a ye benya issues a efa Muslims for ho ne we ya ye hia nchemu bia no ye bedi nkan no wadi ho komo na yato ye nsa from wa be chechire mama ye yo onya misha pa se waja to se wo be oni ye bedi dwuma yi a ye fra no akoma mu nsam no ye da se pa yo meso no damase enti se minim se clear without kakra e say won se eniema bi ntisa de na wo dwene no eniema bi ntisa de na alima dwene no ye ntwa ye homra ne yankwa homa ne so. Wow, I like it. Abrante ne tana nti ye wo banankwanta ho metene nja wo banankwanta ho ene menye me besin ko ai bugoso area ho na mekonya adwuma ho ena me ye ntimi wo adwuma no mu a metim besin ko no ho wo banankwanta ho bo ho ana masan besin ko adwuma maka ko hwe nkola no nti meka chane se won konkon mabusu Akoma FM 87.9 na se be ma nchen na meti to konkon mabusu afo ne kan bi ana ompene so nti wo ma mene no ewo mu kakra na okwe na okotu mitinsan ema abusuya no to okotu mitinsan ba ya na ska odiba kwa me ho ade no bala omo okoye no omo charge no 15 million say ye ho ade no ye yeje nentwie ene de keka ho patumese salani by me papa mo de ye bibia bo mu ma no say 15 million wasrent so na mo so omo de omo ntimi nka je say omo yusu ta na won fa se me on de na won di betumi bia obetumi di aba na won de omo ta ne say omo ba na benya ba ni pa so aba 0322498035 0322498036 within the baby afrefree. Hello Maa Akos na o je apenie na omo koyi nto omo koyi na me na pa cho ye nko Maa Akos say program no aye bienu da oba muslim de mu pa dia me di Muhammad me ka safa akutia lai oba muslim de mu pa dia
So what ukoye obanu wadie na say malam for anti-try for ama mansan hu a untimi kwotena obani fi. We am say be man kasa no kasa omu ye Muslim for. So we Muslim dia sa na wo say ye ukoye efie die no kwara say ya anti-try for na udi utumi say odia obani be de ebe ko fie ma ko su da say. Me da say papa we didn't be there free. Hello, Pato, na tisa kitali. Nari apata mekani say. Ankamo flower ye, any piece of flower ye. Na anti say ye. Na mum, iya koye Muslim na we say koye treatment. Na ma e na bodra. Iti ye mekani say. Oba no, wo so ompi na se sa na so kan dia. Itami na wo mu ho. Nari say we didn't be there free. Good afternoon. Afternoon, Akoma. Margin from South Africa. Okay. Me friend ni abano. Scanner origin said drown will be sent why anyone the other. Why I know the blocking conforce or me a such chance now open. Said you don't ammonia, today be our brand in chain. And no one says a claim ya be me at two. What shall be man can say me now pay a by way. A by way by 4 months when you cool. Nti mesrɛ no ɔnte te no maybe so mention say no bɛgye ɔgye sika ne deɛ de yɛntua mera sɛ paa ma gyena wodi ne baabi afrɛfrɛ ma le pa kyɛ fɛm na ade ade na fisi abro bia ma mi ya ba yi ma sɛ wa ne sɛ bi ka flo mi ya ba no e ka kyerɛ ni play ne ɛnɛ amana te aseɛ sɛ ɔba ya yi mu na wo sɛ pɛ ni wa de wo nyene wo ba ne wo papa ho na wo dwene abɔntene de a we na opa no kwa se de som no kwa no so wonte dan a ye de ensa ye mu so na awade na o ma no papa no kromeja ayima ye ba ma wo ta ho a me ka na akopon na ise wo ayima ye ma kwa wo so peda because who kura de papa mera se papa me nia be ma no so e de no odi ni ba bia frefre hello odi ni ba bia frefre me ka free e bro kwa se ta se friend e je usiansa usi yan komira na me pa to obi hu se be ma no o ka fe wo wale wo ba no a emwa no wam o ba no be nhweso be tu wa bra e bia wo ne be ma na adwen enko benkro obi bi se ni tem bia na de wo no be kan na be ma no emfulo na wo perfect ntina be ya bonten so de for functional enkofa ade bia ma na wutika na wo pe na de ye busua ho a wo be ma na be yi wo ni munya wo ba na be wo ni nyam sekase ya no wo so wo mpe na be ba na wo nyere wo me trade for 500 million 10 million kwa na wo jere so wo de am di me di wo han confirm wa so man di ru 4 years ni yes ye de damase mera se papa aya kuma 7.9 FM akwa mu nsam twemade no eno a ena waso eguso a wutie no udi ni ba bia afefu kafra wantumi enyina so ene eyeda foforo ochina so yeda foforo nyame ahyehyɛ ɛkyina ye fiada ɛkyina ye boja ye sabrade busu apani samia champon ene ba betra se na odi agodie mu nsam edi ato amoso afidie no so red sa na so obi a wone bre membre no aso ti abusu apani emra meto aso no fa agodie mu nsam de wo pa tie de wo pa hwe ye abusu apani mo so po so de eya na ye me de papa aha nti ya mo Dr. Mensa wada Dr. Mensa ba clinic na unso penta mo do Dr. Mensa wada